speaker do ye no ene mrabo ebra ebi nso ejina speaker fa se ne kwan so ano no efiri se speaker suspended wo mo no ene ye de di kan a onbeko parliament ene onbetumi akọ ana omuntumi nkọ speaker se mashafo no parliament approsifo no omunhwe se samra shabadwafo 9 no omumura parliament dan no mu ni nyina ye nkomonti anopai ye ba behwe ne akoso de si ye de amraika de anhwehwe nyina ka ede na standing orders of parliament no eka ye bo ni nyina no anopai ye de abrel ewo ha enom enti ya na wahye no nso makanisa mawie no anopai midin ede Owoahene Acheampong na yemfa ya futu sem tietia na yemra anopai afutu sem no matudin say stop complaining. Stop complaining. Jaya manebo. Bibiani a kriri na akobo amane. Bibiani a na akobo ho amane. Bibiani a na akobo ho amane. Jai sa manebo no na wankasa nso. Yedia anema obo ho amane no. Die na obetimi aye wo ho na yes anema eno. Enipa bebre. Wo madwuma omo ya ne se bibia obe complaini ni ebeto no bi obe complaini ni ebesie bi obe complaini asem bi ebeto no ni solution ana ne obetuma ye wo ho ane se obe complaini sa complain no otete complain ho sa na afe na kwa ba behia na brabo te se de ete onipa complaini bebre no edu da bia o ho ba beye ahi edu da bia wo ba be ya adesoa edu da bia wo beje onokwan wo ba na obi edwane we obe o meka hwe complain na obe complain enti anope the message for you ni say enye bibia na ye complain ewo ho enema bi wo ho a ye tu ho anamontuo no ebi ye mpaibo ebi ye kasa wo obi be kasa na nye bibia ena ye complain ye fa wonsam ene nema o complain no eye empaibo fire ebisade edum pempenso bia na hana ahia ne say obenya oba no hana complain according to 1 Samuel hana complain hana de ne complain nsam ni na hia de no ode ye empaibo na enam enumu awradi tie na bisade edemano enti nya ade bia na ye complain nokre uwie secondary school ma me ntimi anto awso uwie secondary school papa ntimi anto awso na ato na ade abo ho asafo hene ye won krofo bi so a omo te se wa omo wie secondary school no omo ma me ntimi anto omo so omo papa ntimi anto omo so ba omo ape kwan a omo be fo so a omo be to omo ho so omo to omo ho so omo amfa anye complain wo de aye complain ti no ene abrabo abitiu abrabo akwajaw safo na wote se wo na wanfa won de anye complain no ye se obetu hu anamo no ene ebi awie school ya teacher fo ebi ye nurse fo ebi ye nnwuma bebre wo de ye complain wantimi antoa so anko wanim endinya ade bia ne bawa kwan mu a ye complain ewo ho ne amaduru mu nie baby amaduru nie me maame aye na famu de me papa aye na famu de na me ankasa nso me ye de ama me ho de na me ankasa metimi aye atoa so afiri baby a me maame ana me papa de me duru ye no stop complaining jai complain bebrebe no ja bobo ene eye sobo a wo bo abusua no no ena me wofa na amoa me ena me sister na amoa me ena me bra na amoa me ena makonta na amoa me abrabo we mu enye obi na boa obi o eye onyame nko a ena boa nipa na wo wanamo a obetuo no eno so na awurade behwe na ode aboa enti jai complain no afi we enye nkoye nyame adom boso ba kope na atwa aguo why you complain no January it's okay your February na ye nanan for complain no ye action for two na mo na wan kasa ubehunu nsesa ebeba abrabo no mu stop complaining now complaining bebreba you become a nuisance
ewo abrabo ne asetena mu abusuafo anope mafutu sama mede ma wunie nyame ya adom a yebetwa so ba bia yaduru yebefa nkaibosem ewo ha na yabone tew akọ yanim anope na waye Adea Akye Abia emu nsem dɔɔso nanso de ɛyɛ papa ɛbɛboa mo atutu wanamo asisi yie no 90.7 Sompa na wɔde ɛsom wabere biada ɛma na Owoahene mo ɛne afutu sem papa jai kompreni na pem ko wanim na sabio wɔsoro sɛ wɔboa de wɔboa no ho anopa ma memfem waso ɛne wɔbere na de egu ya apono so senkai bono memfa entrow e oba bibiada wo a wotie yen fremia japia odi apam dada ka me ho a meje wo so dodo na anopei ye de yen kai bo na efiri ase opani kofi di amono ai ne so opani kofi ankomakon na yi so enkai bo na anopei ye de free enkai bo dwumadie no ase hyanon so sai bo sumi ne de toso nsia ento man konkosi de toso de duso na yede kete na chi kurakura ewa yiyo mo na busuan toto ya won mayo no enie ye be kwa ye ni nana na ye be ba ye ni nana ye be kwa ye ni nana na ye be ba ye ni nana ana anku di amuna Kristo ko yin ani suaba atina nana ma ya twen nana ma yesi ya mfra no na ye fra no yesi ye nyane no na ye nyane no obusia panya da busia mo bede kunso aye no di akon obata na ho na wa de bia metiri so ye no sawa de shade na ye no sawa busia mo kasa krontie ye no sawa de shade na ye no sawa busia mo kasa krontie senti obusia fa trase twen wo na wa de bia metiri so aye wadabia nyane o aye nana kuma podi amuna banchirboe wadabia nyane o Openyin Kofi Ankomanko adodo na friend Kofi di amune Ankomanko nyansafo kukudurufo di amuno kokodiedu a wode akukuduru ne nam ye ahwe abusuya ahwe mma nananom wo a wode akukuduru betena merma agwaso prese abusuya tiri sum abusuya wo a wo som dom madom be ya adehedom danke dom pe wo nanso ene abanesa o mase wada wase aburo ni nyansa akukuduru a wode tete won anka Nkoranza man pew anka o man pew anka safo pew nanso ene ba mo wu patapafo afa wo mpofiri mu ede wo kwa ni ayeka ne se nanti wiyo due open ne se nti yamfa bramponsu nkomahina yamfa bramponsu enkoma na kwa me bafo otoso anan omahina oda Nkoranza na nanoma trenkunwa no very reverend father Dr. Andrew Kwame Techia ye parish priest was St. Martin the parish church reverend father Peter Emisa ye associate parish priest ebusuapan Peter Kebafo na edudo nyina kropa ye benkumuhene wo Nkoranza na nanoma trenkunwa na kwa benatete sesema hene osan ye nifa hene wo Nkoranza na afia kwa sesema hema na akwasi ankomako sesema ntoa bosonfo na kwaku konto ye sesema ntoa chiame na ya achia na owusia aduomiri benkum hema open akwasi ansu old soldier man wo frɛ no open Kofi Abraham wo bono manso broda osei ye coach won kran open Kofi Ampem wo sesema open Kwadwobafo adodo na friend Kolo wo Australia open Paul Donko adodo na friend Ejaku open Kwaku Fokuo wo Bempasem open akwasi awiti estate open Kwadwapia Mempasem open Kwaku Buahin wo Kasejan Master Joe Boy German Fita Diadefo wo Techima Pastor Andrew Osei Techi right way open Kwabenopoku Din Kwanta open Kwame Nsia Accra Mr. PK Bafo Kintampo open Kwame Fosu Apia USA open Bafo Samuel adodo na freno Don Camera open Bambila Ejei Techi Yeloto agent wo Nkoranza open Sapon adodo na freno Akafia Mr. Akwasi Apia Yeloto agent Nkoranza na Nedu Bafo UK oba pen adwoa eja sesema oba pen Lydia Nswa Techiman oba pen adwoa nka Bono Manso
Oba pen ya abedu Nkoranza oba pen abetiwa bonomanso oba pen efia jewa bonomanso oba pen efia bema amante oba pen ya manu kokofu Mr. Ejaku Solomon oba pen ya jewa Nkoranza oba pen adwa foriwa oba pen ya echa Newtown oba pen akosua nyako amasara Gosway Nkoranza oba pen perpetua hairdresser Simon Sorio na open Kofi Ankomako adodo na friend Kofi Diamono etubata eko na ekura na yi ne na akwankwaja ho nhihye ni ebusuase yebesi ande shi ho pe yawda 6 February 2025 ewo Star International omahina so ehwa na ade chia eye fida 7 February 2025 no ye de ande shi betompem ma omanfra behwe na ni achi amane dak na ewo Star International ewo Nkoranza omahina so ehwa himnache no nan kosi anopa du baako yefiwa ebemamu ni so akoye ewufo som amano wo Roman Catholic Asafo Park ne so awo Nkoranza eda memene da 8 February ni eda kwesi da 9 February 2025 no ebusuya betenase anom yandi shi hu sikasa ewo Nkoranza Methodist Asafo Park ne so a ewie dumien kosi enwumere no nsia kwesi da 9 February yebekwa kwaye na asesom ama yandi shi ewo Roman Catholic Asafo a ewo Nkoranza na dwoda 10 February 2025 ebusuya betenase eja ne ebusuya pen eja ya okunadu owo sesema ena ene akosia kunadu sesema oba kunafo ade atonani ene maame Agnes Owusua adodo na friend Antiafia emanuma opanyin Kofi Ankomako adodo na friend Kofi Diamono eja wo achini wo fa kebu ahen God is good boutique ewo Nkoranza Dr. Peter Kebafo Pask UK Set Ankomako wo Italy Nana Amasewa Accra Nana Entry UK Georgina Edubia Nkoranza Victoria Ankomako Nkoranza Doris Owusua UK Kingsley Y Ankomako Accra OS Kwame Sei Gabi Dubai Gifty Osei Accra Gladys Abwajewa wo Nkoranza ebusua yi ene ma nananom ese monsori o na mo mebwen sanse empanyisi ni okọ ne yetu na achija na ba mo wu friend no bo ba akofo nso no enti mo meka ye ho ni enjam ye ndi shi nkata na achi kura empanyisi se hu se yesesagwa ase a enyensa ni de wunti a na mom ni dudu bribi obodo mpimgwa opanyin Kofi Ankomako adodo na afra no Kofi Diamono wasi kwansuko oko odi amono keteke anwo busumurufini togbe kwalakwacha obofa dadefa kokoduodu a odi akukudura besumo mangei opanyin Kofi Ankomako Kofi Diamono yema wakwansu kusekusu demrifa due ni akwentu kese opanyin demrifa Abusuya wonde hye ne opani Kofi Ankomako ana opani Kofi Diamono enhyeden na akora nso enante yie ejapa no mfa ne kra ensie yie na emu masamando oman a akora no wamane enchirima de nchembrebo ye ka ne sei no na mekoso aka wo se na bichira de hyebusuya no nso ni ta kokoso esanse wonom ne mamma hene ani ni no se opani Kwame ahen ana se opani James Cosmos ahen ba mo wood ne nsaka no arehu se me kanafe October boss me da ne twato okura ne si ewo pechi number 2 kuma se santimantam mu eno na ama yewra David kwasi nyameche wada ne de adini abofo na kira kwan wo woni ebusuan ne nyina emo emma ene emananamo wo fa asefonom ejanom ene enamo se nyame de chenya bosume de toso nwotwe se ada no memene de de enimi ogefo da eno achi no de toso nwotwe ne wodne tompam ewo na bichira de hyebusuan no wono poto so pe ewo Nkoranza wa wi akokora no na efridum ye no kosi no nsia no wo ye yi akatenachi hyana nso se ayiyo no ye neno memene da ene ne kwasi ada na wono akore ya nso no wo ye Pentecost ni Nkoranza fie no wosom entwedi ampondom ye na kwasi ada ekoda nyame aseba GPRT abrosan na chi pe babia wono ye oba ye enum ne papa ajakrempo ayi no eho na ye tena na yaye opani James Cosmos ahen anana bichiri mama hene na yi adehye ne nyina anya nso na wono mo enka ho na de na kirate no enye wono ene pam eno achi we eye na wotwede die ene amusi oba penny Grace Fabia ayene ne se oba ya no wuo mfinhia wo ha ene enkono ene odiye ena oja manananom nso ne nananka so anom wo ha nyame de chena ayukuada de enim ya bosume de tosu no mekere wo chena dai na wode na etompam e obusuan babia ye yi no num mpaimu
na wakwa akokura no na efiri ne nkoraye ebesi senonsia ebebo no na wotwede di wato safra dofo na jamfo se ye meka ho na me boso sei no menim se ayie ba ya na enema nyina sesa ewa abusuanom eno nti eba didie no wonom a se ebewyo na akokoja enkonkoyira ebi nkoka se obi kan agya hye mu dodo na ama wisi afam na ye mpreto so nti na wose aduane no ambaye wa yi na se no mode hye perfect kitchen nsa mafia na woye bibia ho te edemamo enuane de nkwan gu ho de abomu ne daso ne nyina onseka perfect kitchen Nkoranza wa junction na so woni kire techman kwan trust wood and hardware enterprise a unifa so free techman ban so a uduru junction no so wa obenkum transformer na so ansa na bedru steve wood and hardware enterprise ho perfect kitchen pub wo ho enti dia unim yo ansa na wadidie bia no ya ko ho kwa onsa beka free nsuo so ekosi foforo bia betimi atudin ya na wahye no so sa wo delivery services so enti ba bia utimeto nsafre no a wode ebeto awo na emom eba generals nom business ne science ne home economics a ba bia wo fa ne ntete pa na home economics no ntanya nwanwa se na dua ne ebo na wonso a ye wofo apese wo basua de na ne daache enya ba bi papa gina no ene Kwabis educational complex na metimi akamfo ama eho center of knowledge anopei achachefo ene akandifo ewo sukuu no mo se akwanya da ho for 1 for 2 for 3 enti wofo bi a wo pe ba bi pa ma ba kwa kosua de atro so hwe a wono momfa iron hands bi ankonkoto ho na yen suspend wo mo results na ye Kwabis educational complex akande edisua de no wo mo ni nyina enya aban de yankorankore enso de wo ho no eche aban de mu eho na ye wo hostel facility a wuntua hwe ji wadidi sika nko a esan boarding facility papa bi ewo ho 0248 876 028 and 0553959997 Center of Knowledge Kwabis Educational Complex Nkoranza techma kwan so waduru magazine ho first gate ho ya hwe obenkum eho ne atenaye no ufiri techma ban so a eno so last gate wo traffic station na wahwe onifa eho enuane papa ene yedie na enyem nwanwa se Queen V owoye mpotem ha wande won woto na ye wo papa nso a eboa manipadua ne nya ahoden ana yato ne den Queen V special ani zawoi enwo ewe oye no enye wo no ma etwetwe jonso mu ne ejana mu nsuo ne bio we ye wo no ma efa aduade a ye manipadua etise kube abe moringa mo anka manwo enhyire ne no mu ahoden na wo mfa de yo nti wo no kra ni eda nso ene wo ahodo a minimu nyina 0244 361 008 0244 361 008 Queen V special ani mo amuye nnuane na mo hia wo mo a mo ye nnuro na ewo no eya so muduro wonso a wo ye nsa na uhia ewo Queen V wo no na mekanfo ama wo na mom eba ntare design nom ene ne ton dia Queen V yemfa mfene feature yemisa ho yebisa na one collection na boboa no wono ena wode customization work na Nkoranza bono east ha na design enso no wote design pa t-shirt la course round neck ni nyina woton bi wono mepe bi etu aton agye mfaso no nkona na wan ho coat no ma ne mema de nyina wo bi socks nkora ne mpanin de ena boxer shorts no ene singlets enso abusu ho jeans trouser nika skirt ni nyina na one collection ene wo sesie wo so ya asore adwumaku bi anase eyi na aba na mpesa printed t-shirt ya momfa mra na womfa material papa enyo abra ne bo no efo won na etimide udin wo mfoni no bibia toto ne manyina ho firi o bag o plate adidim kruwa ne bibia Nkoranza run about no so na one collection wo 0543 889 209 0532 663 264 na one collection na homa no na eba sikasem ne ntotoye a Nkoranza ha bono east importem ha untimi nyi Bojebo Ventures infrim wono na ama banks na agidin ewo manyimu na wo mo abobra nso ewo yemanyimu na ama hodo so na nso ye importem ha ebi ni ha no wono na ama ye hunu wo mo
ɛne wɔn dwumadie ebi Eco Bank, Access Bank, GT Bank, FBN Bank, Fidelity Bank ne Car Bank wɔyɛ agent ma wɔn na saa banks yi nso na various campuses no mekyerɛ tertiary no universities ne teacher training anaasɛ nursing training colleges wokɔ campuses na saa banks yi na ɛwɔ hɔ ɛno nti ebi a wɔnya admission akasa obetua office nanso toto ani a ebi ne wɔ mpɔtam ha kɔbɔgye bɔ ventures hɔ receipt fee kura na apɛ sɛ otua admission fee ana school fees no ne nyinaa wɔyibo na ato hɔ na watua agye bankers draft no e de akɔgye wo chete unya wo baabia o 0209 335 595 0209 335 595 and this abo 0 na wabo 5 nko anwotwe na de wan atwa to wɔgye ba ahoma no Nkoranza adwuma bro sa ne nkyɛn pɛ ND's office ne nhwɛ ne mu ɛna onseka bɔgyebɔ ventures na mmom ɛba decoration painting a ubisa bɔgyebɔ a Tony Deco din no obɛbɔ ɛde akyerɛw no wɔde ne number kan ho ɛnte saa nso a no wakyerɛw na tenaeɛ no ɛwɔ city cottage nhwɛ ne mu Nkoranza so kwan so estate dwanom hɔ a frɛ 0245 232 160 ya busa on the enti amansan hyɛda paa bɛgyina wɔ mu fie n'anim ɛne fie no ho o hyɛ dan num paa na tinted grass yɛ akyi o ti huhu o bɛ twɛn ɔkwan no na yɛ obi na etwa mfoni esan sɛ painting ne danso ɛwɔ ɔman yi mu na Tony Deco nso na mexi nti wo mpɛ adwuma gyato bi a to nsa frɛ Tony Deco na ɔma afie hɔ nya akɔnɔ wɔn de ɛbrɔfo a okuta ne sɛ transform your space na ba quality finishing nso a wɔno a 0558 129 499 kata nyina wo kɔkɔ yɛ adwuma ba nti wo ha na womfa wadwuma nhyɛ ne nsa ɛne na ɛte sɛ wote sum mu na wo bɔ ahoma tuntum pɔ nya de obi ehunu wo POP Deco no Tony Deco na ye afi ina ne outside painting so ne nyina ayɔ no POP installation ɛne mu wall sticker installation de yetime tetare wie san wa ya enwai dan no ho nka ho no Tony Deco ne nim yo enti ene ne mmɔ na enepa ɛwɔ na pretuam ade nchen yo enti me nhyɛ da enkyerɛ wo sɛ kɔ hansa esansa kyerɛ no koraa ka sɛ wonwie wona wɔsɔda no patututu edi ayi na we die ahoɔden wom ɛyɛma nipadua no titiri wo a kurokura ba oyem jaga forbites tabia hebafo na ayo wɔne Crusade Global Company ɛno nti baabia wo bia wo tonsa wo hia bi wɔno mu a ya wɔkɔ a wɔso wɔ paduro no wona make amfo de amamwo aduru ebegyew jaga forbites 0243 686 861 baabia tonsa bi wɔ hɔ Nkoranza de Ewuraje Kosa Management Enterprise wɔn na ɛwɔ ne dudum ɛnte saa nso a na wɔkɔ agya confirm hɔ techiman ɛne baabia tonsa bi akɔ na abusa na ebi ne hɔ a 0245 749 206 anopai wɔn ɛna ka ho anka ɛbɔ no yɛde bae no nsia kase ɛbɔ yɛ force Sompa TV so ewia Adea Akye Abia emu nsɛm dɔɔso ɛnɛ mrahyɛ badwafo a ya suspend wɔn mo ɔho nsɛm nyinaa ne die nti ɛbaa ne saa yɛ tie Sompa Facebook ne Sompa 90.7 ɛna YouTube Sompa TV kɔhwɛ bi like na share na afoforo nso hu sɛ wɔn nso woka ho bi. Abuzanfo ya mama chia mama kwa bebra so babu ni ama odo bi so nsamo ya kekese ne anope yeba na yede eba be somo ensabne do so pa Sompa television so die o tien ka obono ni afuma ntem ne mu a Sompa 98.9 FM ena waso guso awutie no sa obono east ya Sompa 90.7 so no ekutemo ena asantema ntem ne mpotam nyina so no Sompa 93.1 FM ekutemo anope nsabne do so na poso enie dumso say yebese hu bio say yensa hunu bio no osofo hye omaya ho ne ne ho nsensem so wakasa ede afa ho ena entokwa bi esisi ye
for ne extra 21st clinic na ye doctors ne ye nimdi for ne yendro papa no ye wono yemfa entu yade na se wabra yenko sorosoro no emfa ema wo ye branches ne doso Ghana fa na nyina ye honoma ye adwuma anopa ewie anwumre nyina ye adwuma oduru honoma ya doctor for ne nimdi for no beje wo na yade ne yetu ase ede ama wo free telephone number si na ene ye eni nkomo bia wo bia busia wonum ena ebo mi chiduma no pa ya bia wo bia na yetimi aba ne aba besom wo mede ede na ya bo amale bia boga enye brena finsam no ye nkomo ankasa emfa emamo yadamo hyase ede free Ghana ho ne ne ho nsensem na emraso adwani o wo mraso adwafie ma adehia wo ya pekuso gu abaton peso so osaso soafo a Ghana ho ne ne ho nsensem hweso wo de atugya sesa bibrem ye betima de ye ho ede free nkane dundum ho ame nkane ho nsensem agya ne naso kyese aso da bia enkobo ne pre sem komto ya na kyese ho behia se sikabotre a esom dollar buraburu no be $55 billion de ebibre mama mperimfo edi ra ahonene ho nsensem ame nkane ho nsensem agya ne naso ode san sami to jawabra na Africa Prosperity dialogue jimedie koso ewo nkrapompere mantemo na okwa kasa fa bibrem enkanea ene ahonene ho nsensem so do de sensusie we ema ebibre mama mperimfo ora John Abdullah Jinapo ne nsem a wode etudwane. Despite the continent's abundant renewable resources, that the African continent cannot be left behind in the quest to secure the provision of reliable, affordable, and sustainable energy sources. This is the only surest way that the continent can lift itself out of poverty, achieve accelerated economic growth, and more importantly, achieve inclusive economic growth. Abzanfonti weye ura John Abdullah Jinapo soafo a osho meye ya hwane de ho nsensem so saso emrase bedwane a owo emrase bedwe ma de che wo ya pekuso gu abaton peso so ene yeto ne nkan weyi emra na chese Africa Prosperity dialogue jumedie ekoso eno ko ye ko kasa wase ye ko kasa wase ye nto aso ne mfa monko esika semu ura Johnson asiama ena sese wo hwa akire se pene kwanchefo woda o my Ghana esika krabia about Bank of Ghana no we emra na chese ura Ernest Ato Addison na djuma ebe wiye odomfo ya domu a February bosumi ya yeramu na bosumi a etwa so March bosumi no na ura no chese wo ko pension won adwuma yim se Bank of Ghana governor nti no na chese so hyase eboabo no ho na okogina ho me yakwasi bonifo ne se leave no na ni powerful ekusumu na nam so mama mpeni John Dramani mama eje atumi a omeyama mrani nchi amade ama no so awapao Dr. Johnson esiama se onkono nkoso Bank of Ghana mum na onhwe ne dada ntotie so nenra na okose adwuma se se peni kwanchefo a wokotu omaye yesika krabia bata Bank of Ghana no amode atuga se bank no adwuma ye ne fa hodi ekuta no se amanyosam ekorero mu dwumadie mu no obehwe so obebo ho ban no mo adi mu dwuma se ne yese ne fata no maboa mo man ne nchechire awie peyo. His Excellency the President thinks that we should do this. It's a way of enforcing our independence as a central bank. The public must see us, as working together. It's just another transition, which is normal. The good thing is some of the people here are people we know already. And so the transition, you can be sure, will be smooth. Today is day one. We are just touching base, getting updated on issues. As the days unfold, we'll get to other things. Early this morning, we have held a number of discussions already between ourselves. Some briefing has gone on. And so far, so good. You can be sure that everything will be fine. Observanti we Dr. Johnson Siama say wono na akokuto my Ghana isika krabia bata Bank of Ghana mu a wo hwentutu so na watoto bibia ene nro se adwuma se a na ubunkunta kakra de akire de akoso ewo atenaye honom no yemfamo enko
inflation ho nsensem ne ma bo sene esi edi ade ncheche fa wo mayimo na Ghana Statistical Service mpenfo asaso ebunkonta asese biewa wonama echese we di odom fa yadom January ya yede kogu ye ya inflation na etete ede ba kakra na inflation ye kwakora January mu ne ye kwakobe ye ba be 2025 no na ejina be 23.8% na nso January no mu no a yenenda mu no a ya ye twefa ye bo na amanfo kamu no eniama tete ba fom kakra ebegina 23.5% ya na kese 0.3% na free so Dr. Samuel Kobna enim chichi nsemu se di kire. Consumer Price Index for the month of January 2025 stood at 252.6 relative to 204.5. Given these two indices, year-on-year rate of inflation for the month of January 2025 stood at 23.5%. Year-on-year annual rate of inflation for the month of January 2025 stood at 23.5. This indicates a slowdown of 0.3 percentage points, leading to a disinflation for the month of January 2025, with December rate at 23.8%, slowing down by 0.3 percentage points in January 2025, leading to a disinflation with a rate of inflation figure of 23.5% for the month of January 2025. Abzanfo wamana nso anu akira petesi ni wi ne friends joto amanfo nunum yi ne bo so no chese kwosoro pa eno so kasa kakra de fa ho sei. Ordered a 9.1 percentage point difference between inflation for food items and inflation for non-food items, with inflation for food items recording 28.3% for the month of January 2025 relative to 19.2% for non-food for the month of January 2025. We have seen an increase in food inflation, increasing from 27.8 to 28.3 between December 2024 and January 2025, indicating a 0.5 percentage point increase for food inflation between December 2024 and January 2025. We've seen a slowdown in non-food inflation. Non-food inflation was 20.3 for the month of December 2024 and slowed down to 19.2% for the month of January 2025. Abzanfo nti we Ghana Statistical Service mpenimfo ne yeti won mo nkani nyina sene nema busi dia denchifa ewo mayim na omubunkunta asese ede atomamu no animu no afi yemfomo enkomrase begefiem mentimo asene ntoko esisi ye ewo mrase begefiem hodom no mrase begefiem chia mehene atenase ya wonoma atebasum ku bi so mo nkotenase no mo mfifim ne dwimu ma ba mu yum ehwade cropot ye kofa ntoko ne baye na kwan ombetimi afa so aso saade na no ebi nkosi biewu na za committee no matie no ho west mrase begani orai Emmanuel kosi bedra na edie ni mu o mo kwakodi se adwuma yo no de atoja se adwuma no mo ba be nye se bia wono sheda ba be yi NDC fo ana se o mo be yi MPP fo asi wonom na bia o matata wonum ahoro wonum oso mo ba be yi o mo adwuma na se ne yese ne fata se be na mrahwe gya no o mani mu nyambe koso atena ho sa. In conclusion, the committee would like to place on record that it is not part of its job to target or witch hunt anyone. And I want to repeat it. We are not here to witch hunt any of our colleagues or members of parliament. This work is to look for evidence of any member of parliament who may have flouted the rules of engagement in this house. Hence, we are appealing to all and sundry to volunteer information that will help bring a lasting peace and collaborative spirit into the work of not only the appointment committee, but ultimately to the entire House of Parliament. Abzanfonti we mrasbe jeni o mrasbe je fima de she wo hu West Abaton Persia Honorable Emmanuel Kwasi Bedra na yete nenke igusu ade mo mrasbe je fimu a na MPP mrasbe jafo no so de atoja so mo ka ama wiase nyina ate ama Speaker of Parliament ababa be so atene NDC fo no se omo ka se wiase no bia ntimi nya obia bibia wa bra obia nya obia bibia se hunahuna bia asomo peso mo de hyase ehuru no MPP fo mrasbe je fimu no no omo ka mo mate ase se no bagawa ya wo mo no de be feso o mrasbe je fimu no mo pa we mra na NPP mrasbe jafo na bo mo ho no eye nsentwefo nhia mu e wo mrasbe je fimu.
and they take the matter seriously. They are not taking it lightly at all. They believe that the diplomatic channels must remain open. But we want to say this with emphasis. This mighty few, this happy few, will not allow itself to be intimidated. We will never surrender to any intimidation. All the issues that are being thrown at us are aimed at cowing us. None of it will work. Honorable Alexander Fenyomakin were Penny Woody MPP Domwani Mwamras film Nana, Wayan Semche Funshim, way Amra. I guess the party in Pennyfun, so I can't count with them who am Rasbig film, and my son Semche Funshim, we air Koso. Yen twas on a family consent from Honorable Erico Poku, a year Rasbig Junior Wamrasbig film, this year war, as soon as 4 South about on Persiaso, Sankore, and in Potamum. No, the Atuga says out to Sankore, and as I want to Sankore. And I said in Potamon in Cross, yeah, baby. That's why I want you Saudi and Toka, and a basa na de beba, and your wow jejjo, wow jejjema, and ubedi, Amanaka Kusiase, or the Zan Summit to Jawabra, na Honorable Erico Puku, Aquanem Siaso, like a Saturday, what they match with the Ampoyan Crumponi, and this year 1% so when Munyamsa, or more Adea Seno, a man named Ampeni John Drabani Mama, Pauno, say Onya Swafwa, or show me ye Kayo, and in Fudia Hunson, some Honorable Erico Puku. Mama shisha ahodoa odi agu akwanso no maye nhye says we Southern Ghana e free bosome miensa ye bewura mu na wo se obi a sha ase obi a ne no baye to be ya e bedubra ye twa no obi a benya bi twa na obi a so nya bi adi enti bosome miensa mu no lejina afidikase so ene Ghana man nyina kasa na yewura dwoma ma ni so ade huna opese ye de bu akwadwuma no madani nyina adi na obi anso ede ne ho ahye no bi Observe to where Honorable Erico Poku ni attending ke where bra na je se ode asedema rempemasi edu Emma Ochidi Ampoyan Krumpo when Impesia so Sankore Abonten so ene adehye no when munyam hye soronko omode ahye no ewo omayimu enana obo wono ekokono ya fe famamra so ame abaton pesia so ro hosemu a esi so ame fifiada no de ebesi eye ne memene da ene ne kwesi da nyina manfo so to so ene amanfo japade a ejase ne kwa na chese akwakwa ya rehopa also ame abonten so na nrasebe adwane o so ame abaton pesia so lawyer John Dako na otutu America aba empesiye so aba be chichira de hye ne re ashe wonum bose emwa bia esefata se wode dum wonum ewo eye womo edwadiem ene womo edwumedi a womo ediem no beye ede adum wonum lawyer John Dako chichire se eja wansere wode hwe kroposa ne nsem sempoa ne nkapre bia obepoapoa no ede adontom adwadifu ya mo masaso asi womo dadem no se bosia no obe ne kakra de asoso masinem mekan say ade na esi ha nti me chama empemfo so one na wo niema ahye no ma de wo niema say on list na on from march na me so me from club na emwa metimi ade abo ohwe niema ahye cars pa na dos sana man for shops oil ni machines as the body say enye boketo running to millions and millions and millions Observe to where AM Raspe Jenny or woman Raspe Fima this year was me about to pursue so lawyer John Dako yet in Kane or Manan Suo and what situation so no dia 2 woman say fire station ya ibidin so amemezi kakrakei nene chine ya obeke kanie mesieni na wanantimu a sebeye na omubenya bi ewo so amemezi honum ne kobase bia bibi ekwakosi antempara ene ahare so no omatima ba ababesomu abra entre ne nkokani papi wo so amemezi ho fire tender works on the conscience or my
mate sɛ kaa no koraa no na asɛe a ɛne ahoɔden nti sɛ nka kaa no koraa wɔ ahoɔden a nka bɛtumi aba bɛsogya no ano ntɛm ansa no other places ɔmo kaa sɛ so nti ɛyɛ ade a mene yɛwura honorable Mintaka Minister for Interior ɛbɛkasa ɛna apart from sɛ ebi ɛwɔ Brema no magazine yɛ special area a yɛhia fire tender ɛno so mene chairman ɛdi mu sɛ ɛbɛnya baabi a ɛde sɛ fire tender ne ba ɛbɛsi ɛno so mene Minister for Interior ɛbɛdi ho ɛdɛ bɛyɛ ɛbɛtumi anya one fire tender ɛyɛ adwuma na two deɛ ɛwɔ ɛyɛ magazine ha sɛ dɛ bɛyɛ a sɛ ɛgya toto bi si a ɛbɛtumi ahwɛ na Abzanfo nti weyɛ ɛyɛ lawyer John Dakun wɔyɛ mrasebedwani ma adehye wɔ so amiabato mpɛso so ɛna yɛte no ɛnke weyɛ mra ɛsarehosɛm kɛseɛ pa ɛto mazi nyina efiri yawada no ne fiada ɛde ebisi ne memene da ne kwasi ada so ɛyɛ so mani atutu aka wɔ mo nsɛm ɛna MP atutu America kɔ hɔ no makɔkɔkyeche wɔ mo re a deɛ ɔsɔ no soso yɛ ɛde so masene mo ba wɔ mo bia no wɔhyɛ bɔsɛ wɔbɛyɛ ɛde aboɔ mama kakra ɔmatima sa so asi wɔ mo dada masɛmi yɛde simfensi ne atutu akɔkɔkyeche ɛbɛsa so akɔso ebiem abzanfo yɛ gyina wɔ so na no pɛi nsɛm ɛbɔ apɔ no de ba bɛso mo no yɛde mo asia ne yɛasɔre amoma hina sa so atena se bio ɛde Adea Akye Abia dwumadi atoa mo so kukuwa ne chinchin fidie ndi maamie ku safo kantanka so ɛna tabiri yɛde yɛkɔ television so medin ɛde nana yɛ abo amale bia boga no pɛi so no yɛmɔ machia ebia Sompanie enyumunie, sompanie kasie bonie, sompanie osompapanie, sompanie radio nie. Yabo yaba, sompa. Hello, Kofi. Mabedu Nkoranza. Na maye wad. Kashe wame hunyina sa. Unu ya mani abre. Miniska. Timi ya maji zenka bedua. Nanka mako Fidelity Bank. Na mako hii cash kakra tume ho. Nanka masendi ska so kakra makosia. Enzo me baye Fidelity Bank. Ebi ni ha. Mama nizumi rubber biya. Yesi cash ni ho. Oh, se wosenka o frementem. She, mamen show. Bisa se. Ope Bojibo Ventures. Bojibo Ventures. E hon kwa. Eni ye yisika. Esan sendi sika dudu biya ope. Oh yes, mobile money dear network biya. Ubo number na nedem Oton Richard Cars, NSM Cars, or your transfer, and also register SIM Cars, network biya. Hey, oye we nyina. She, ne yesima wie, Bojibo nkwa, and Fidelity Bank, and Eco Bank agent, Nkoranza ha. Se ubia account, o send you obisika, and answer uko jiska ede through Eco Bank, and answer Fidelity Bank account mono. Bojibo Ventures. And fan one bank ya, obi save, ubet me send this car mano. Bojibo Ventures. Oh wow. Yiswe no so ye juma. Nkoranza Bojibo Ventures e wedding krase. Edwabo nsan no nchepe. Meda se minua. Fre Bojibo Ventures. E was 0248 089 463. Bojibo Ventures. Afiwe nso massage best farmer ni biem na amanfo ntiase de ntia da bia me no baye so from na so bibra na mete so dodo na se ba na mo asusumu a me mo na se dore no nyini from me secret ni nyina ni akuafo nyina ntie no ntie na sopamu no matimi agye abasobodie yi bi Vital 05 ena me tete me kua adwuma nyina na Vital 05 eye nuane nura ebo asase ebo anobaye na bo ma okua ne nya sikantem enim defo ye hwehwemu ahunu se Vital 05 eye nuane nuro bi a ebo asase na dane asase ani ebo nuane hini eni nuane ankasa ho ban secret ne nyina ni enti okua ni a wo ye mo a unhu so omoa ne nyini from wo a wo do ato de a enche na ewu ana wo ye kokofo tutumrika na kwahwehwe Vital 05 achira kwan bogo so ne nchua so Yankopa Agrochemicals Philobed Agrochemicals Sofomame ana Israel Sase Ventures Pristia All is Well Agrochemicals Akuafo nti ena Hawa Agrochemicals Bodia Dumping Peacemaker Abraham Ofori Agrochemicals Dunkwa Onofe Manso Amanfi Israel Sase Ventures Asankregwa ene imported Monko Jaisaye Agrochemicals Vital 05 edupei to be honorable and to boss yakunwo wo suano eja se enchen wa yerede Alpha Omega Nkoranza Old Market Francis Terry Agrochemicals ne nkoraba bia ben wo nsabe
bɛka dupa yi Prevital 0544 wɔ ahoma yi so 0243 852 751 ana 0242 263 780 ɛna 0241 531 526. Kaise Divine Winners any NKO Agrochemicals and Aqua Vital 05 Habase Okueni Ubedi Dipeche Vital 05 and no mojedru. So we yade bi te say diabetes ene ojabroso efiri ho a saa yare ye didi so yi yare a ha Ghana fo adwen pa sisi yade ayamtim ena koko yare a se bawo so a woni anika ene anije wa brabom na 3A co capsules no ya heda to ye bo ase ene ya yese sa wonum aduro no a koko na fifiri wo yam afifiri wo herefa ebeyi di afiri ho menim sabre ba bia wo temenka ena menim onipa bia koko ha no ena menim ba bia koko no adi wakoduru anika samu ahinta samu sabre ya wo temenkan medema wo no se edin no 3A co capsules ya eye koko master mesra utie na sha no nso ba bia ya wo Ghana ha sei no gia number yi na frɛ yen 0546 107 107 0546 107 107 0546 107 107 3A co capsules adroyi ye koko master yi mu amu watachi man ene ne mpatamu mfomani nkyerɛ efa fodwo ena afen so Gordon amankwa ho ebiemu nso Nkoranza ene ne mpatamu Africa Herba Evelyn Amekwa Pharmacy ya ene Black Man Washing Bay no edi nhwe animu ahofadie Herba Amos Efa Chemical ena abibidro depo Kwebis Senior High School empenisi ufri insokochim de twan yachi kofa kontonkroma su nkuntumfidie na wode kwae betuom ahoma temfo mpobo unyansa pono a eyi ehu ni ahan ma yuo ni atwe yi akyea wo kwae ase enu nti awofo ni ahwefo semusan Kwebis Senior High School ho a ene na ti sede wode kantia konsuo na de so ne yesisa Kwebis Educational Complex ya a free crèche nursery KG primary any junior high school no na say de wode senior high school na ka ho no ene nyina ne say Kwebis Educational Complex for no yade enu ti Ghana Education Service edi ku ho pa na won hyehye pa wo de bia senior high school yi enu ti na wo sha mansa nyina bo se wo batro wo Kwebis Senior High School a tertiary straight awofo ne ahwefo yi mo bisa na Nyankopon adomonya enu ti ka ho na admission course adisuafo free SHS 1 2 and 3 one courses no ye general arts general science home economics any business transfer any obi a watena fie chenso woje won one mo hostel facility ma won e free chichiri any benchre na eba no won senior high school abrosa no dia o ko bedo adisua keke Kwebis school akyerɛkyerɛfo na bank tasua so wade kyerem na wonim na poso a wo be kyerɛw ama wotwa wase no simple Kwebis Senior High School one Crescent New Magazine Techiman Road off Kwebis Educational Complex pe na wo kɔ Kwebis Senior High School ana frɛ wo no 024 887 6028 and 0553 959997 Kwebis Senior High School Center of Knowledge.
kwa basima duasa baako abo apa no pa no nsia ho yeko Sompa TV yeko fa no pa no nsia kasebo edebro baby a yadri yema wakwa aba na yaka wo sa de akye bia dwumadie so enie sen na ewiemu ebesi aye enedai yewura kwasitieku ewo ahoma ne so opani ma akye anopai Bijusu ewura na anidie mu awapom te sen ọkwa de ada roba o de akie ya hoye bi se mo so mo hoye fa adom ne ahweye nti bibia ye kama ewo yafamu ha awia no na ebo ewiemu na ehye enede ya nyame ama ade atwe ye no nsia pa ho sima aduasa mienu ewiemu beye sen Edafi na machia ajefo nyina Alaji Samu ni nana enekase right Machia Nkoranza man enyina Ninia ewia na ebo no de bosumia ye wo mu no heat no any temperature no de ebe kosoro sa anobe and the plans bi ani ade bi awe bia no na jese o de atoto onema right and ye be kwa ye nya issue temperature na ye say be 36 degrees Celsius na jese Judas and on la be then do ma obebi na wia na jese osia boye na ye nya issue ya right and the natural say ene ensuo ni ho na ewiemu ena ebeye hye pa omote se ebia akuafo sabre se akuani bi wo ahaban mu a oye adwuma bi a afutuo beye senfa ewiemu nsakere ya wa kire ye enei ba jabra bi mi bisa se ye de totukua ye ho a sabre dia na akuafo betimi aye Samre die na chese ye bobo akọ akuya juma nu ana se meka se akuye brain mu no enti samre ya awia no bossa no ye betim ye se enye kraka na ye bi ye juma dia ene ya se o do wafu se de be ya benya awia betim dia hia ensa ko ye se o be pam na chese ko pa juma fo pro so abrewo enti o don samre ya na awia no ehye so a na chese I why hama wama oshia atnyashi kama amodin dia yosima yo ye kan hu bia no se ona di kata no ne be yaduma na die ka se nyandu hanu no odoto no ma ano so betin ka je ze ubedi dia balona akofa how kakra april entire ina ye wotwe mu die atweye mu die na je ze o se ye disi ye fua Right. Ye beda si bebre ne anopei enkomo a ode amanti natural ne de ewiemu hye no a ene ye bekoso ahunu. Yo. Ene ora ye da se anopei ne nkomodie. Abusanfo ni outie ye yewura kwasitieku Alaji Samu nana enono na ose ene ewiemu hye ena yebehunu na efiti sabre ko ide bosomya yesimu ewiemu ebeye hye ena awia na ebehunu kese uyokuani a ubetuma asiesie wafu ato ho se ebeye a obehye ana se obedi dwuma bi wo mo betuma ye ne kama kopem se usuo no edikan no yi ni ti a na wa dwuma de bi a na watuma ahase na oye ewo ho enom eno achie no wose yensan emfanto wanimu ebio se ana hwene nso se de wiemu besi ayehye afa enti no yanum so kese na afi yentade hyem oye obi a te se adwadifoi ba bia atena awia wo ho a ya na wafa akatawia kakra oye obi a awia ne se de besi abo wonantemu na se wonhye sunglasses na se ebe hawa ene so betime apebi na wahye ne nyina ebetime aboa just as by way of a weather report Adea Akye Abia aha ena yeko ye besan kwa ahoma so na yakwa akodi nkomo biom ye nyina ye nim se nana kwa me bafo ye Nkoranza man hene nana edene nansi ho se yenya nantwi a ewo Nkoranza sase so nyina nanu ukuada ena na ye da ewo se yi anantwi no na wotwe achinie yenko bisa se anantwi no wo mokọ
anase womo enya enkoye Nana Amiel the second or Yahoma no so Nana Sika Hene Yana no train command pay kakra Nana I need Yamunia Daroma Marchie na wa Adaruma wapomwe yo Nana yada say sano pa hime yabo punum na waje yeso ye dwen Nkoranza man ho ye som Nkoranza man ura Nana kwa mbafo otoso nan wo shebo ana o shese yenya nantwie nyina emfiri Nkoranza asase eso da wode to so no wukuwa de etwa mu enti yebu nano a enene ne kyerɛ ya ye akyire na awotwe enti na yaba wo nanso na pese no di nkoma bisa won so Nana amane be na mwanya anantwie no wo mokɔ Sompa FM. Every bit of it. You can make that on me and not quite my photos today. I'm going to him. I mean, I won't see some place there. But we bring Casa, I will grant some man. I didn't come back on. Hello? Some day, banana man, or 5 minutes as they bring Casa. The minimum will be a. I know. That's the same thing here means, you know, which we are Casa. Wada Roma. And so be I say, they cut out Granta man. Right. We did a night. That to me, let Pahon Nkoranza. I have to be a say, but to have Nkoranza. My Sukiya mean travel because we can be with Pahon. Right. Not what my photos of my shame, but over the Naochi. Tirana Naochi, you know. How we need a Krubia, Quanehene, and an Emeranti, Ukubia, and why is a better more good baby. But you know, that is also Pama Traukuru on the water, say, and Manako. Even do the car, we do now, any day. Now, children and turn out to the power mamma. Grandpa, like a woman official. If you're free, not yet, fluent photos of finding national president, no Martin by. But about 2 and 9 saying, come to the same common more now, tribute, and common more almost. Imagine and Cassie. The Yama could be the start to say, Moye, at the 4 day, Mabu, or Buyamujuma. Bomba police had the story from Crown Befaso. Right. Could aye. The young need pay. As many more than you knew, baby. The Napa Fundra, Shema, Musecno, and an unknown Nkoranza you to share meeting, area be 2 o'clock. Then I'm not considering in a say, or say you mentioned free. Right. That Musecno don't want the name, and animal Nkoranza don't want the echo type could be in a treaty view of what. Na permanent treaty free. General meeting na no pay o my meaning na na free ne. Any music. Ekwa bushia, security we be bushia. Na she the security be your modie. Na am so church na e dia ho ne. Ana kwa bafo adom nyame adom we jan kakra o de be boa aso masen o mu ko no mo ba nyina o betimi e dia ko. E tima pan o mu within then na o twia ntebetimi yo mu nyina free grandfather. Yo. Enti say ena amane bono etie enti na kire say enne mu wie security meeting no a ena yebehunu eye kwan a ye fa so permanent no afiri temu a na kwa ba fata do ka tell the security no mu a no bi en ka security na twedi bia beguo musek no f9 no ma pedi pa even there ni pa be 50. The guy on Brandy or they go for Sika Brandy 100 and count on 150. In the actually town more, would you can car? Like I for some twasso, and Maso for some twasso. Right. David the bear now choose 10 and 80 birth from grandfather than Fibiania. Yo. There's a bit of a movie and you know, a Bornena was never be crowned on the Mutukida for Tibino. That is then quantum minus on to okay. Or support Sadiano. Yo. The local couldn't cheat out Kunya was in Bia, now couldn't cheat man fan and cheating. Where's our Bocro? Now to start mind also. It's okay, you be not so much you are, man for once and money fee. And it's a permanent cheating moment as no more. Yo. Nana, yeah, there's any information out there, my name come out near Diano pay. Ya betchen na mu wie eye security meeting no a ya hwe a chiren sama e banso. Yo, abusanfo ene a oti ye eye Nana Sika hene ne no kodi nkomo no. Sade ono aka ye no, nya ono na okasa ma Nana man hene.
na mmom asɛm no a asie na onimu bie ɛho ama ne bɔ ɛna ɔbɔyɛ ɛna ɔno na nana manhena asoma ne sɛ nɛ ɔne wɔn nkɔhyia security for music no na yɛnhwɛ kwan a yɛbɛyi anantwie no ɛde wɔn mo afiri ha ɛnom nti wɔn ɛyɛ a yɛbɛhwɛ de di akyire bia saa nkɔmɔ wei yɛda so ade yɛni di akyire anantwi sɛm no kwan bia yɛbɛfa so yɛbɔ dawuro de ataa nananom akyi ama nantwi sɛm no afiri ha no yɛbɛhwɛ na yɛayɔ ɛde aboa ɛwɔ aha ɛnom well abusanfo yɛsan da mo ase yɛma mo akɔ aba ebiem Adea Akye Abia dwumadie so ne sɛ yɛdi kan ka kyerɛ no nkɔmɔ bebree wɔ hɔ ɛnom a yɛbɛdi ɛne dɛ ɔfa apam wɔ ha ɛna ɛyɛ adwumawura nso ɛwɔ ha ɛnom nti no yɛbɛhwɛ na yɛdi nkɔmɔ no ɛde afiri ɔfa maakye biem yɛgya nana na apɔm te sɛn nyame adom ne experience nti ɛyɛ bibia yɛ fine okay yɛda ase pii na wotie nana asɛm a ɔka yɛ ɔsɛ nipa bi nso boys no bi nso afa ho ɛndeɛ wɔn nso ku nantwie no na wɔn nso afa ɛkɔ akɔtɔn sɛ ɛno deɛ na man ne sɛ ɔnsosɔ so woyɛ sa wabɔkorɔ no sɛ mo pama nantwie no kora na sɛ nantwie bi yɛ asoɔdene na biribi nti owu ɛwɔ mo nsam a ɛne kwansa mofa ɛwɔ sɛ mo gya no hɔnom na ayɛ adansedie na mo wofa na akɔtɔn wofa na akɔwe deɛ na ayɛ sɛ woyɛ abɔkorɔ no ɛwɔ hɔnom of a moment to quick one on eno na yɛmɛhwɛ other issues na yɛnkɔ na me da ase anɔpɛ na yɛkyɛ atiefo nyinaa so ɛmɔmɔ right na na kwamba fo to so nan na na pia o anɔpɛ wɔne Nkoranza mahema batampa yɛma mu nyinaa mo na na deɛ na namia yɛboa the second sika ahena ka no ɛnoa no sɛ mompam wa no na mo pam wo mo no kunum ho ebi firi bepo no soro na ne kon akosi ho no wawu eye pam na mo pam no mu na wu no bae na no nkyerɛ sɛ yɛmfa nkɔwe adeɛ baako a ɛwɔ enantwisɛm no ho a dodo na adwene ma ho no sɛbio sɛ woyɛ sɛ obedi nantwie ne bɔne na adwene ɛwɔ otirim ne sɛ wudi ne bɔne awie kura apɛso mfa so a nyame ampata wo mfa wo nkwanni nti no yɛnkana wɔn nti wɔn ho ase right yɛsɛ mframa bɔne bɔ a sɛ bio deɛ ɛtade no wɔ ta frem right saa bere yi a yɛpam wɔn no saa bere yi no nso na ebinom nso afade yɛ wɔn business right eduba bi kura na kwambafo na ɔse adeɛ yɛ ampa wɔka na waka udi agora ebi kura betimi afa ho akoye se nana de nso na nana nka hwe no wa fanya nsakwan na wakwa akɔgye na monie wasua no kyerɛ se sabio yɛmfa ni ha ne nkɔ aprenkanse ma fie sɛ ye sika na yɛde tobi mu a wontimi mfa sika ntɔ Nkoranza mahene no kre esan sɛ wɔno a wo kan no sika na nkasa no wɔte sika no so no wɔno ankasa nso yɛ sika nti wontimi mfa sika medodo no deɛ wasua ne sɛ yɛnkam wɔn na wɔn mo nkɔ sɛ de bɛyɛ na edin a yagye ɛwɔ Nkoranza ma mu ha no ɛnya nantwie ho na yɛde agye din ɛyɛ mfudie no ɛna ama Nkoranza ma agye din ɛno nso na ma dwa ɛda hɔ a nnɛ secondary city project wɔ ho yi ɛyɛ adwuma right yɛmpɔta mu ha sɛ ɛyɛ nantwie a anka yɛwɔ garike baabi a yɛtɔ nantwie firi ɛnɛ nantwie dodoɔ nyinaa still wankɔ adwira a na atachima ya unya sa nantwie no a wo hwehwe omo de on firi baabi bedidi ha sɛ yɛn sas no na omo kɔ na yɛfra yɛ pebi atwa ya afɔ ka akɔkɔtɔ enti we de yɛ nyinaa yɛ mmoaboa yɛn ho yɛ mmoa ma nana de wase no entime nyɛ hɔ na anantwifo no nso no yɛsɛ mo nkɔ mentena se me mɛka wansa saa bere ɛwɔ sɛ wukura wo yɛ duru baabi afiri bae enti wo tena se ana sɛ wabɔ wabɔ tuma pata na wayɛ sɛ wo nkɔ wayɛ tintintintin ɛna sɛ bio wo yere wo nsɛm nso abu ne yɛbum nti wɔn mo hwɛ na wɔn mo nyɛ the needful na wɔn nwi amfa asrafo ani mmerante na na ahyɛ sɛ yɛnkɔ pam no akyi nti wo kɔ a hwɛ nneɛma bi yie wo nkɔ sɛ wo kɔ akɔdi ewu pam different from kum medase kwame mache
Yamu. Bibia Boko. Right. Maminti briefly on an entry SME and Sana Yabada and Komo the Ananasika Hene Ekai. Okay. Nana Mammy now I see. Me and entry SME dear and yard for mammy. A son say baby me feed that demo and I'm a war. Me nipa na entry SME dear. Me fato me hoso pa na me ye ho adwuma na mame mo nana kwa mbafo a otoso na Nkoranza mahene mahene me mo na baso pa. Right. I think say china ni 2 weeks and now ofre nana no me asem members ni say drofo meboa no china ni 2 weeks. Yes. Okay. Mentima nkobi nana me percent ka me kobi pa nana eya rehosem pa wo sa na ntwisem mu nana ye nana mahene fresh ha meeting me amanfo bona baso wonamo a obia nana mahene yade na hwe I'm telling you say na ntwisem ye problem a wodi na ntwe no di ntamu ha no a problem na me de na me ka no me say ehun na ntwisem de me ma sama da makoma so ma ye ho adwuma ya ntimi ni mu nsem bebre hwe obi ado ne banche obi ado ne bayire na wo de wo na ntwie free se bokino se sirem no ho awo na waba na ne ya rehosem ni say obi timi ne bayire no afi na duru no a wo tu bayire no yegu apatem no waboa no ebi mu boa no wafum bi mu dugu apatem wafum ho a ebi kura di bafie okobonte a obi aboa ne bayira no ewo apatem no fulani fo no a mo hwe na ntwe no so no abu krado no ani na wa hwe bayire na begu abonten ebi wo so a no wa jam no makọ inside no makọwe na obi bayire no makọwe ebi be say be 20 acres of bayire na okwa bayire no yentu ye no na fulani fo na tu ya tu bayire no kofie no mu o tu egu na atutema mamwa no mo we otutu banchi anu opeja otu banchi na no watwetwam dem agu na mo na we na mi share asofu bi na nsen odo adwira road wo dandwa kwan no so waso akwaje bosia 200 million 20,000 odibi do eburo odibi do watermelon mako ene cabbage na ntwe no sai nema ni nyina ma odeka amanfo dan no bank bosia okwaje ye omo dan no enti na ntwisem ne de na me ya emu won say na na man hene ochena ne 2 weeks akase yenyi na ntwe mfiri ono na sase so man hene sase so se yenyi na ntwe mfiri so abesi ne na sika hene say omo san koye meeting biem na omo frɛ na a police for nini ho in fact that day omo frɛ na police for na but me de me titi and say before ochena 2 weeks no na man hene any a police for ni bia meeting or transition council no well minimum meeting the first meeting there comprise security no nyina ho na omo ball po ho na PAS sa meeting na PAS na prosifo bi no mo techiman regional police commander regional crime officer na omo ball proceeding back we so the kankam ni din asema make MP Nkoranza MP owura Emmanuel Kwadwaje kum ene ka sa asema me kan say ye betumi solve problem na this say ye frɛ sa process for no e de omo back council no anim ena na ma he ye say ade no so nipa bebere ne wom ti no de ye nya ne stakeholders forum na obia meka ne onim na ye nyina ye nsi gina ye that day no stakeholders ne nyina ba process for na amba enkra na nanom de tu dwa won say o masre kwan say bibiesi o mo kwan enti na say na na ma hen fra police for no but o ma that meeting o mo ye na hemfie ono de o mo ama o kire 2 weeks na no de o mo ama police for na ama police for e ba ho be ball ban o mo de be ball ban but o mo ama meeting no hwe ase are hu sem we o kura wutimu no emu man hene afra wo police din sabra sabi mpere so na nya Nkoranza police o regional police regional police no na say me sure say regional police beba no Nkoranza police commander so baby sure because techiman police for beba wo na wo ha no na be lead o ma true
true. Ah, no ntimi amabi. Enti no me no mentia se man hene say yenyi nantwie mfiri kurom ha. Na 2 weeks. Ochane no 2 weeks. Nantwie no me mate se bi mu kode. Ba bi mu so da so ye de e wo ha. Enti no onje eno ntina na sika hene ka se ene omu share security no se be ya ebi a omo ne security no ebe kan bo na ye de boys no aka ho nti omo ni edene no se side of akan no yere wonsama ye bebum nti ebinum a omo so mere no omo kọ na se mo aka eje mo de mo se mo aso de na mo betena ha ye de mra be pam mo enti na ntwisem ne de na wonim miminim ayi adano se na wo ka se Fulani for chairman no friend kucho minimum no pa menene ta di nkomo metani ni di nkomo ne ade me te say da no na money no ye interview na all can say na ntwie no na den na den kucho no wo ye obi a wo ye smart papa obetimi no wadi nkomo pa ka che o say enso no wonte da ono ka ho na ntwisam no sela da so e wo Nkoranza krodio ba ye obi mu ha omo ye ayi middleman for no e na ekuyen ono ne ayi for no nantwi for no middleman for no ye na ye ntamu ha for no a omo di animu ko je animu ma nantwi ne ba no right womo na edi ewu okrom ha no obaji nantwi obaji sika na nananum no bi no mu so keka ho assembly members ni bi mu keka ho na omo ji nantwi ebi mu ji sika na omo de nantwi no essay ensase na minim de hwe I'm telling you say me baby amafo nantwie ubekọ na nantwie ni bi wo soro last 2 years na me ka kire man bi ono no ene di animu mo de nantwie ni ba area ho mafuo nchempe na mo de begu wo na ro na me de koma mo me ko ayi zongo ha Nkoranza zongo ha man bi me refi ni di kakra ono na odi animu no mo de ba na me ko na me ka kire say nantwie na ba we me ba nche ni ma ade enti no me de na mini ho no mbere right na me ko no niema se ni na ka me wo ho de a na ka ebehu de besi but niema we ni na o ma ba bere nti me je empatasika me je sika a se de be ya niema no me se de betuaka me kan o mantua eno mu dwane ko nti me ka che ne say next year which is afiwe no so mo ba de a me ho de me nya sure so ombeba ho no omba ho de a minimum me no ye besi afi o wanti mama ho so what you say anything na twisem ne de ha Nkoranza man right onim say na twisem wenti last year ne this year banche kura banche ho de just omko fia so na man fa ko banche wo ukro mbo na no sa asema wo kan PME na ase na wo tim Nkoranza krodium ha na banche besia ba bayire afi oni bayire bo bayire 100 bayire 100 no na first no wetima ton 6 million naira si say bayire 100 no nkiti o 12 million 15 million because of the 70 banchi and ne banchi kitwa bi 20 series nantwie no se ye fa no baye no no man we kora kwa asase no kra ye de hade asase no dendende ntu dua bibi wo asase no so kra nyi na wo tu kroma na sebi ene ukoto nantwi na ma kiti ene kra ye ntwa 20 series wo your business o to be turn nantwi back 120 million na meso ma domafuo no na meso me didi ho na wo de nantwie aba ba me no ba ya me no meso so me didi ho no na wo no de wafa free na wo de ko sa 120 million kra obi afimu nyina ma yen kwa homa no so so afrefo no bi pese oba mu a ye pese ye hunu nantwie no wontamu ebi wo ho omoda so wo ho anase omokọ na ma hense nantwie no nyina anko na wotwe emuani ye bisa se omokọ ana omoda so wo ho ene ye de nananom se omukohia security for ye wi a ye de mrante be kan security for na ba bi wo bia ya ba be pam wo mo ba bi a wo no nantwie no omokọ ana omoda so wo ho 0598 994994 0598 994994 senantwie no wo ho a ma yehu anopai ofra no wabodin kuru no ntamu ba bia nantwie no wo no na wabodin ama yehunu na se security for no ba be pam wo mo a yehunu ho enom na ya ba be pam wo mo 0598
994 994 0598 994 994 na wabo awuram na afi sanantwie no ontamu omokwa na wama yate omonko ya na wama yahunu efiri danja kosi ahyiayem efiri sika ekọ Nkoranza North bonte bomini eho nantwie no tesen na no nana bonte hene hye man hene bose obema nantwie nakọ nantwie no omokọ ana omoda so ewo ho ni nyina betinde wadwen kyerɛ aba yɛmfa de odikan ewa good morning. Good morning. Me ba cho odini ba bi akasa fi. Ba cho me di Abdullah no kasa fi and brother no Madina. Me da say anantwe no wo ha na omukọ. Wo mu wo ha papa nya aguro. Ya mu ha ya kilo ha. Madina no side be na wo mu guo. Wo mu gu kunkura no na ha na wo nante. Okay. Yeda ase bebre nananum tie bambofo no ba ye behunu ba bia omode wo mani fa. Good morning. Good morning. Udeni ba bia kasafi. Efrem kulto me kasafi nyina te. Me da ase anantwe no wo ho ana wo mukọ. Wo mu da wo ho. Anantwe no da so wo ho no mo hu. Ai. Nyina so no sefa hempoten. Wo mu wo ba bia ekọ forest mu na ya na wo mo se. Forest mu na ya wo mo te. Okay. Yeah, that's bebre. Good morning. Good morning. Hello, good morning. Morning. Would anybody be a casafi? Me da say, Anancheno Hana Omoko. Anancheno Ewo Boabe. Papa. Okay. Yeah, that's bebre. Also bet my friend Awabasubi. Good morning. Good morning, sir. Morning, sir. Me ba jo deni ba bia kasafi. Ye prema po, ye kaso Nkoranza. Me da say. Anancheno timiabu. Anancheno da so a wo timiabu. Abo da so timiabu ye na twa etukonkoma efa ai shuru sa ko jamiati na anancheno. Right. Yeah, that's bebre. Good morning. Hello, good morning. Good morning. Would anybody be a casafi? It's a perfect way, and nothing for my Nana, Eda said, and she sent to sign with her. One another super, young man, some man, one woman I know. Or young man, a country region, part of a country region. Nana buyer was here, no man. A one who ate the Baha. Almost in the back, he took off one year. Yo. Yeah, that's it. Yo. Yeah, that's it, baby. 0598 994 994. We use Vodafone so 050 205 7003. 050 205 7003. MTN 0598 994 994. Anantwie no ewo ho ana womoko. Anantwie no wo ho ana womoko. Good morning. Sorry, went to me nyina. Anopay ye ka wo say nananum ehia music municipal security committee na fe wo mo hia wi a ye de mabunu atiesim ba bia nantwie no wo bia ye kopam wo mo nyina enti me pa cha wontamu ma ye hunu na say ye ba ye hunu say anantwie wo ha enti ye ba be pam wo mo de afri honom 0598 994 994 050 205 7003 ni nyina ubitime abo awuram na do de aba. Good morning. Good morning. Would anybody be a kasafi? Me kasafi grade number 1. Mira anantwie da so wo ho ana omoko ba cho ngo da se gba pa pro ogugu onu gba sa nantwie no gu ho bebre yo yate ye kan nananom ni security fo nyina etie betu ho ana mo 0598994994. Good morning. Would anybody be a kasafi? Jami kasafi insibu me da say anantwie sam te san wo ho na no we wa fo na be na e tra de ko mati
esa about the guy and the kumana ya from sort okay yada sebebre no so the other by 0598 994994. Good morning. Okay. Nana ma hene say yem pama na ntwie no nyina. Anopelte nana sika hene say ye ne din komo kan wo say. Nana ma hene wanya bibi kakra de betai bambofo na chi ama ya pama na ntwie no. Ma ye huru wontamu ebi wo ha ya pama mo. Good morning. Good morning. Morning. Would any baby akasafi? Good morning. My auntie would any baby akasafi? The Kasafi Bravo. Yo. The Abadi Fastina. Yo. And Patos Papa Muhanum no. And the Jenny people who are highest. Okay. On your come to what? Yate. Yo. Yate. Nyame Enshra. Good morning. Hello. Good morning. Good morning. Would any baby akasafi? No, from again because I think you know. Meda say, Mira, my auntie we are no paying and she's something to say. And Amen. Amen. You have a common form when you have to okay. Nyina sana safa important na ye to nkra na ye hunu hoye. Nyina sifie. Nyina sifie. O do ani hwe esi bi o he fe na bompan. What can you say now? What do I need to near bonus? I know. Aha, what's that? Yo. Yate, yada se bebre. Onso betimi afre na waba abekere ye kan nantwisem no ohawa hamo ewo entemu ho bone anantwi no dimu ewo ntemu ho nana man hene se yempam wo mo ne music ene nananom ehia municipal security committee no omo hia wi a ombete agum nantwi bia wa asase so ombepam no ma yehunu ba bia wo anantwi ewo ho tokura wo mo hyem na ye pamo a Oma hunu ababe pam woma firi montamu ede ama. Good morning. Hello. Good morning. Morning. Udeni baby akasafi. Pacho FM 80 mikasafi bonte. Meda se menti o. Na nchino muku opa omonkoi. Imu opa yimbi so papa ye. Okay. Mu hai ba. Yo. Yeda se bebre ene information a also dey aba bonte de na anokra na nanum hia ye nokra ipie ho. Se nantwi no wo ho pa na na bonte hene gina adwan mu kan se nantwi no e wo ho pa bonte bomini ena bottom ayene Nkoranza of baby a nantwi wo pa obi bibi di kan no ai ena wo ban Nkoranza south so a onza manfo kan nyina se nantwi gu ho pa nyina se kwafre ena bomini dia am say minim say hono na headquarters no wode ya obekobo ayi bomini no na nantwie egu ho enya sam ketwa. Okay, kwa me ba. Good morning. Udeni baby akasafi. Pajo kasafi Jerusalem atuja. Right. Nantwi sam na tresan wo ho. Ya na mba pure ya mo de betumu Nkoranza still now the kid da ho. Okay. Yate nananum tie enti anamo ne omu betuo no mo bete so asem yeda ase nyame nhyiraw se ofre edebae ewo ho enom wuti do kan ayene ye kobro eno na me ye kobro mo chi om begum no ni kuani no anantwi na akose na de no nantwie ne yenye ne hwe yenye nantwie wura hwe na kuani na ono yase na de a nani abre no ono yasan aboro no yasan ache no ede na kotom last 2 years ni last year nyina uko prosoa minim se of what is asem no ye omo koburu nkofo bi wo tibi proso akuyafo no esan kochi omgum omo ka more than 1 billion a omugu so anana sache boate lawyer anana sache boate o de edi o masem asem no kwa omo anwie eda so ho omo abo omo ka
me kuyani no me wa be sem ne ma no de wa fa ho awudi ewu ohun sa nkwasasem a ye wo krom ha no me kuyani no. Okay, Meba, good morning. Hello. Good morning. Good morning. Nyame adom udini baby akasafi. Nyame sira ho pa. Me de amage. Every bravo. Bobu. Since na keda go ba bolo. Okay. Okay. Right. Yeah, that's a bebre or say brow ho. Or say brow. We 2 calls now, but on any day can be no. I almost I can brow horse and tree good honor. And also a brapim. Bravo hey. Bravo. We mami of free say can one nipa bi na fra no payaka. Bro, good morning. Hello, good morning. I think the a better network challenge will be or no one. A tomo be fan no. Sorry. Bravo won Junenza. Yes. Me sure. Junenza edidimu ha first na ayi sanguru kromo. Sanguru ono asem remember no the next form say or hwese nantwie bi baba. Free last 2 years be sin there. Nsinu ayi nwase ne hwan nantwie ntimi ma ho. One no nkrofo no mo fesi wo mo boot for boot. Eno na ese na na mahene o be yi eno na me mani age ho. Say youth no omo nti omo hungum. Na omo no omo fesi. Say onim se fulani fo no omo na matuo ekutakuta ho. Tuo hihye omo ho. Nti we ya no wa tutuo nti omo nim se omo na omo nka. Ese se e kire omo se asase no ye nkransa man asase. Omo no omo ba mo fa asase bia mai. Sebi impreduasa. Timiebu na ba bi edidi ho so ye nse ho. Timiebu heyey. Obeko timiebu. Na fulani fo no omo ba ye gariki. Munim gariki. Ba bia omo de nantwibu. Amakoye nantwibu kese wo ba. Omo ye ne bebre wo. Nti timiebu se obeko no nantwidu go. Woni hwan yo kaka ho asem. O ye a no ma twituo. Wo ye a no ma twituo. Enti wo ko timiebu se a omo wo problem fa nantwisem ho. But obeka some years ago ubeka enkosi babia enti mesre nana mahene yeta na chi kransa manyina ta na chi obia bona baso obia ebonidin nana waya de nana de wo ye no obia ta wachi nana ye sure se mabunu ene ye papa no ne ma me no obia ta wachi ye mfesi ayi fulani na de awre ho 7 say on se fulani fo no boys na omo e ka nantwie omo ye ni pa monefo ama odwe ho a wonte ase hwe se wodi nantwie enam na wakwa akoto so obi aduane bayire se de na meka no otutu bayire no a se nantwie no o ya omo wi a munyam nwira no bi mu na watu bayire no na watwitwemagu se mo ananwe otwitwemagu se mo anan ba nkyero wakwa akoto a na watu ba nkyero na otwitwemagu se omo nwe nti omba wi wo nema aburofo no ana ese park no nti se watwa dabi onzo omo namu grazing onzo omo namu nti omba namu sa na omo sai asase no nti asase no afi no wodi dua bibia enyeye because asase no ma asase na yendin ndi se nantwie no se wanwe uba yere wanwe onum se omutimi kɔwe omutimi memene cashew no omemene cashew ni sa omukɔ toilet na omo yere no no omo sesa no ma wohoro ho no omo koka. Good morning. Hello, good morning. Me fa cho me mama tio. Ya Joshua eno. Me fa cho mo ho e. Nyame adom. Yo. Udeni baby akasafi. Me de George na me ka so ti a mo papa. Yo. My enti wa no pay. Ano pay ko na pentie da de menam so. Abisim tinenta ko ti a kono. Me ka ti to. Me tanti na babu no. Right. Aburo ebu ni eni na ba. Amene. Aye, right. 7 FM. Right. Yeah, that's it. Banyam what to.
Yeda say, ye din komo mate. Enti bra ho assemblyman. Minister na no ba meeting no bi. Wa makura wate. Your friend Gideon. Good morning. Fine morning. Would any baby or Kasafi? Meda say, Bra Mohammed Mentio. Yes, I'm at the pa, my idea. Sorry, pa, I'm going to go to right. Yes, so that say bebre. No, they out the buyer. I think say the and some no baby no just say the near dinner. And your din say the face you near dinner bit me so because who say and yes, or mudia. Now, Ferradi and Suradia, Mahine, Nana Mahine say, what here and she or Facebook and I say. YouTube Sompa TV never had it. What when I cry or no channel for. And Sabio, we are one me no. Ye can't but die pa or Jenny Nipa. We are not drinking iron and train. Sir, to order and channel as saying Nipa of a young fat tip of Mra. Ye bar and come over a witch and come away in try a developing story. If you try Yabetwa double ba bibia etume akọ enkan na enema nyina no ba wie peye enti no yenhye eno enso Adea Akye Abia adwumade ne enti media menhwe action a nananom beka se ne after security meeting no yentoa ana yentu na youth na yedemo kro no moso munya adwuma pa ema nananimu mranyam media se nanam so omo kwa omodua ansa Meda so fa yen komra kwa banana pay dia ba Sompa TV Sompa 93.1 abra sanso ya betena sia no pay ya the tip of show no enaba aye from Cinco Di Mario media fi 7 bamre pam latest intelligence betena se na mano nsem latest yi na no de wonsam e de ato anim live on Sompa 93.1 FM so ya shasia na ya shasia de free polling sense won say asante koroko kema omu ani nso atremade kobo ani obo the weekend na so ama yenua pole ato nano mo nsia dun sampi ani free mo banya asem koto akra na no a yamfon to the sam adasa Ghana police for no omu the statement about bonti omu chem say omu nipa na makoma yensa omu asusu say omu nim pole won hu bi na yamfon to the sampan for me sa ayansa atima ka omu de atien say yewura friends say Ignatius before we can sanso Ghana ndia owusu ana awura friend say Chairman Joseph woye mpenfo miensa apostle nsa kan mo se omu bu anhwemu no enso ngatima ko esena be a yenu friend say pole onya ne ba bi ko no ade so mbetimi so ngadi akire amomo nim owura ne wo no hu bi no ade se mranso no omadi a wonsensem ina no yade anonso ade ma yetiefo ena no pai enso odwumade enso anya sam koto akra na sansensem ne mfan to just Ghana Lake Clubs Association Gaga omo so ngade ade sakrata tintinti ababonten na ga kan sama omo kan se omo jide pasa sandia no so nganam so akọ so much as ya bobo na 90 minutes of action na nko bia nim se ya ni gie ni anyonkosam ane good sportsmanship as etimi ya adwuma ho na se game ni ya boni e bewie na se nipa nkwa betima hwere dia ade sa adwie pande sandia na etimi so akọ so weekend awa ade se nso atra na nya de omo gaka fo no omo so kra na omo jide pass no ma oduo bi a ese tim so ngadigu akwama Ghana football etim so ngafo na ntuma pafura sana bia sa no ma etim ko so nso atre na bi ntimi sibio ni ina no ese tim so ngaputu sa proper measures in place going for the sa no ma no ebi nso ntimi sibio nkra tatententi agaka enso ngade abatuja no pai yede sansan samade ma yetiefo live on the show ne yemfan tuja sa yede sa Ghana Football Association no regulatory actions no yemfan tuja sa tim ayadwuma ama mrantia odu a omusi akadema kumasi asante koroko ana fenso atrama no se du baby na chese place no mujira park no susi aka no na omu dia yemma chese we bo we na we abo we na we atobulo na we koto ni ade na chese
just ano e den pa just do baby na just ayen tokwa just we ponunua na we abonunua ma just football no adane boxing ring na just ehu ye pa na no ana GFM abomaden a ehwemu ehu mranti a omo ye involve awa sanoma etimi ekos no yemfa to so omo timi charge wo mu awa sa subamboni a omo timi danadi weekend ya bane nso atraman eno kumase asante korokodi abani wo nso atre na yemfa to the sam abranti a ye fon se Steven Diwu onu si akan adema nso atraman sanso na Mohammed Kamara onu si akadema kumase asante koroko goalkeeper Justice Blay asante koroko player abranti a fon sam Frank Dongbali wo si akadema nso atraman Abdurrahman Mohammed esi akadema nso atraman Walid Nema Fuseni esi akadema nso atraman Gilbani Ona Ndongani Samba esi akadema kumasi asante koroko enu achi Andrews Intim Manu si akadema koroko Mohammed Isa kasi akan adema nso atraman afe Eric Osebo zomina no enso plaza omoso ede subana dia enu so game ekoso abra kumasi asante koroko ekopiemu nso atraman ya de won semade ma yemfa to da se efene se bless no awachasa na kosi Wednesday and on wetim so responded to such charges yetim so dia bo mo asansen semina no ye dia no so ngade ma yetiefo enano pai ewoduma de sani na no enso dia ba na sansen sem no ana ma memfa to da sanura adesa Sompa Sports abomoden pa atwe ben Paul abusuafo na ne sister chese ye twe ben na esu ne ade chese supo ahine no ana yenuaban entimin kasa o kasa ina no wosu yentie nsema Paul ne sister nimpon ade tudwa What's your Sompa 90.7 FM? What's your Nti ano aye po ne sister nimpompa nanura aye kopie mana chese ni nuaba no kasa ina no na chese ni su chese pram no chese ni nuaba ma pa okwaba okobo obia ni pole onfa no korokosem eni agrokra dani wo ware korokwata arekra na che no chese na edi adanse se odo asante korokoye panti ni nuaba no tie suan wo suan se odo nuaba ma na ekono wo so wo kwaba ngom di win bo mo kwhye nsu atre na se obi okọ ebi abedu fi asomdwe na ni nua na ma oya kwa ni nua na chese wan faso chese wo medu fi ha dwie pa chese du baby na chese o super anya sam kuto akwa na maame nso o at a point na maame ni su chese anya grokwa ni na mu kura no na one IGP yenua anase papa kufu dampare wo fon so na chese omu di nkomo chese na no odi pa ba ni na mu no ya na maame ne kasa ma ya maame nso adi nsem sei atu yanim What's your Sompa 90.7 FM? Mama many win say. Esramo. Wana ma papa. They are from no more operation and wanti. Na me bensi ya me. Me bensi ya me. Ya ko me basa akoko. Yes, entiano yansema pole mamidi tudwa onse obata ona wo ne ba ona chese ne yefuro no ana pole dem aboso ma akoma konkron masa kontu we ano odie pa na maame no suan wo suni na no na ode ne nsa ebo ne yem a chese ne ba kwhwe bo hekun ofa so wo ye aya dia sika wo wona ahadwie pa nti maame no no ne IGP kasa no
ɔse ɔpɛ justice ɛde amanaba no ɔpɛ ɔmo kum ne ba no ha adwene pa woyɛ baatan a sɛn na ɛbɛhyia filie a ne nyina no ho nsɛm yɛde ma yɛtiefoɔ live on the show nano ɛna nana pia penkra ɔnsa Asante Kotoko IMC no na chairman yɛntie nsɛm ɔde to dwa ɔse ɔmo nyae kyɛ sɛ abusua no gyegye mu de biara da na ɔmo de ɔmo support ɛbɛma abusua no awɔ akwani ɛsɛ nyinaa so yɛntie nana apia penkra IMC chairman. Yes, and you know IMC chairman Odima Kumasi Asante Kotoko Nana Apia Pinkrane somebody to Jabra Mukopie mo Pole Mabushi Fia don't want somebody to Jadia my tear forward Jumadian so na chairman Kwakwam Ponsa chairman K5 Yem fan to just Papa Yaba Asante Kotoko Mausa Wadi Jumayepa former Asante Kotoko circus chairman or an in same pedia tuja Adea fa Pole Fira free mono Yenti and Sama chairman Kwakwam Ponsa Bra woman in central for dish among Rano and somebody to Giantino. You're very quiet here. The castle will be that. Adea Akye Abia such a man as Asante Kotoko match and on the board. William met. Dear Tinameka said, Tim Graf. That one almost and a map of support and you are more than a girlfriend almost and a man in a pool. A band say, nobody can a free bed to have a crop over you. Tiano and Sama, Chairman Kwakwam Ponsan and Serbia 2 Janadia 2 and him live on the show. Nanuachino, Anna Chairman Kwakwam Ponsan 2 Jassa. Edumre bikwana pole the apology anasa chopper Adama ye papa Ignatius Belfort we onze bedu baby ma betu dwa se pole de betu dwa se anka house for back relegation party anka team efene se nso atrema nko kan sa di agro na onkan yese bi ode ka bibi di atie nso atrema na se wode o mani mitwi fom ne ina chikura no pole esam Adea chopper de ma we reference Ignatius Belfort we are any swatreman for in a Indian summer chairman Kwakwam Ponsa at the Tuja. Abubasa, so you have to answer on the Papoli. What did they fight? Empty a year, Akasakasa. So, what will be a move, but a year, Akasakasa, 20 minutes. And son, I will do. And go for nothing. And about the catcher is set. They can't shop holy. No, sorry, no poor match. Now, it's a lot of poor money. Right. I'm not sorry, I'm not part or match. To a poor match over here, never punish you, and you can't change your papa commission. And we'll go to be a papa commission. Yes, no, and some chairman Kwakwam Ponsa chairman K5D2 and man pay. Ya don't some edit to Jadiamatia for Jumadian Sun infant to some referee chairman of the Ghana Football Association, referee Alex Corte, and what ding como Adea Ghana referees. And Tiano, I go so chance voice in the bell red near the one Samedia Tuja at the Matia for Jumadesona Prince Nana Bamfo, Chief Executive Officer at the Legon Cities Bobo Kono, or in Sempi dia Tuja Sanyadia say Ombeko relegation da Yenti Uran and Sama or the Tuja. Already since there, we are out of there. Yeah, we are going to be out of that relegation zone. Easy. Hands down.
we are going to get out of that place. But the team you have in the first season is different from the team you have in the second season. I'm the new CEO. I brought in a lot of people, professional players that is, motivating the players. And the players, their energy level, is like 120%, not even 100%. And you know, Yansama, Legon City CEO, Prince, Nana Banfudi, 2 Pay. Adema dia jina suna fisi mebobo anu inano ya dia siana latest intelligence abana manoni seminano odi atu live on Sompa TV, live on Sompa 93.1 from Cinco Di Mario, Mr. Work and Bobby Femino ne production no anya some good kwa latest akwa ba bibia e find obani bibia boko ya do tumfo nyango ponse Lagos City's league you ya say ja bon ya omuzo omu nkoda obi ahwele nkwa so league ye mo bi so nkora league easy what are yankwa ya say no transfer window bibia dem till latest yankwa okay ya kona fe ya demrane samna pa live for your quoting Supermercata 93.1 Sompa ana wasugusa wutieno ko Facebook kodeswa Sompa 93.1 FM na wo follow na wo share na fe to message re ba ne akenka so dama ana fe oko YouTube no so Sompa TV no bomoten ensom etimi a subscribe na fe wo to message na ba na yakenkan enso dama kama pa ma bibia som etaba ko ebi poto no pay ya den sema wo to be preso e ba na wo roma ma me fa to de sa already to the Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro El Temperano Rapido Burkina El Bicho todo no finishing Ronaldo a player was a kind of Anasel Bobokono where former Real Madrid Juventus Manchester United player already to Ronaldo and a Kubusa de Saa don't want to say when a brand to fill lino Andres Messi Cuchitino El Destinto La Puga Tomica todo fellow Messi was a kind of Inter Miami Bobokono Monka Club because that time na Messi is a kind of Barcelona Bobokono now was a kind of Gilbert Bobokono and Ballon d'Or de bia Messi eje what I say de bia dia wo deserve no na Messi aje na yebusa sampa woni already deal no Messi monka na Ronaldo still fanto bi so ka bo biate so no oni Messi o mo ka papa na no da kromu ko sha award bia say na Messi ye ka brofo na wonte entina or translate and they call a Portuguese custom say de bia Messi and so betuma tema bi bia so etuma koye enti we ye some me pot already thing and Cristiano Ronaldo on some that they about to Janiyaka the greatest of all time and there are some now the greatest of all time you can the goat away football more Ronaldo and the greatest and that's already to the Diego Armando Maradona Franco El Pibe de Oro Jordan for the Diego Armando Maradona and I say you're ready thing and Aston Arantes Donacimento Jordan for the Pele and I say you're ready thing and Lionel Messi and on Pacho Ronaldo Kokasa and was here for to be able to come up here and but the greatest of all time or no the most complete player now no oka so we are the best of all time Ronaldo still for to be able to we are the best of all time e bia na no o prefer already thing any Diego Armando Maradona El Pibe de Oro and Aston already thing Aston Arantes Donacimento Jordan for the Pele and also already thing and Lionel Andres Messi Cuchitino El Destinto La Puga Tomica na so come obia te say e bia wo opinion no but no there one is the most complete player in the history of your football master Okasa were the greatest of all time me patrosa debate way and that just to becha about 9:30 full time you better say na fei abeja first way to ramu na bi bia so to konkan is Ronaldo the greatest of all time is he the goat and to between na ko Facebook so Sompa 93.1 FM na for to message na pa ni akenkan enso tamo ama bi bia so to bakoe na ma me fa to the senra Chelsea bobo kono musta kan na Chelsea and West Ham United bobo kono e wo Premier League grimo anya se kutokra me patche bon first half wi ye na Kudus Mohamed West Ham United mo Chelsea bobo kono kabako ama Chelsea bobo kono that's when to na ohwe wuramu into the second half na me patche Chelsea bobo kono bomoten at canon na start to win game no ama bi pia so to bakoe at ama Chelsea bobo kono na ma me fanto de bosam abrante fere Jerome Bowen and to be to atano
no adama West Ham United boboko no ansa de benya abrantia ye fe Petronito Lomba o te kadom adama Chelsea boboko no anafe ero wan bisaka se onko ama Chelsea boboko no mo pomaten enso to be winning game no anyama to be koye adama Chelsea boboko no sesei oko Premier League mo atidere so a Liverpool boboko no omo 56 points Arsenal boboko no 50 Nottingham Forest ewo 47 anafe Chelsea boboko no ewo 43 Manchester City boboko no tosunum omo 41 anafe Newcastle United boboko no etosun siam omo 41 points anafe Bournemouth boboko no tosun omo 14 teno the free Premier League into the latest Premier League table no and to TV national Sompa 93.1 FM Sompa TV and I watch and for Sugu so with no I may be Piasom that tobacco into Premier League no and what updates any tabawa yeah and what the man pay at him number we have to make the so now I brought you for the Morocco Ascension Valencia to be your local central L this way to be here 90.7 £5 million and a chest in pay 40 year I brought to the catcher what day I was just Bobo could and a chest in pay 40 year I brought to the catcher what day I was just Bobo could Aston Villa Bobo could be here Nini National Taba player no Ganya say Chelsea Bobo could be player neka na me and to the brought to the Bobo next the money to be so near me patron Aston Villa Bobo Kono and it just in put for better snuffe or much by you now the dinner sweat about permanent no already to that start decisive bellhole and some that about trust their kind at about Aston Villa Bobo couldn't take a crowd if you trust in Aston Villa Bobo Kodimo if you mom that's yesterday bar already to the Yawa Stores of Phyllis Sequera to the for Yawa Phyllis a player me patron their kind about trust the Bobo Kono 5.5 million euros Chelsea and put a foot to a player this time on question kind and some former AC Bobo Kono now Branton land to Milan after some people to back with Brantia your friend Yawa Phyllis already to the whole hey on Castino Polo Mendes to the for the whole hey Mendes a agent and about Brantia for the Yawa Phyllis and the Juma Papa the boy yeah what to be broke out this deal about Brantia the feet Chelsea Kosia kind Adama AC Bobo Kono and yes, some to talk about 9:30. Yet, some patch the latest no due to seeing national Baba, a branch for the Noah Okafor, a plus Kadima AC Bla, and also Copolon Till, at Amana Poli Bobo Kono, and Team Patch the Tidestam, a pay 3 million euros, and Stan Yamia to the Napoli Bobo Kono, and was a branch to the body to Masonia, woman 23 million euros, and so Taba AC Bobo Kono, now for a branch for the Noah Okafor, and so to my trust Yakai, at him. Amana Poli Bobo Kono, and Naka Funa Bobo Kono, a branch for the somewhat to quest the Chimereka, or Sakandima, Esima Bobo Kono, Nanka, Gamo Boba Tetma Procatuno, I'm a branch for the somewhat to quest, a Basakan Tamo Fulham, Nasu Yemen to go through, or more the fast, or must stand already thing, and William Borges that's over, turn off for the William Borges, I am former player, that the Manchester Bobo Kono, or a former player at the Bafula Bobo Kono, or Master Kofoma there, a free transfer, and I'm in Patron. Already to the William Podcast Silva or returning Tabesakai at the Bafuna Bobo Kono, me Pacho Christopher Lanin Coco, as well as the Chelsea Bobo Kodimo, Alejandro Camacho Ferrara, as the our Manchester United Bobo Kodimo, where Muvu, I'm in Pacho Bibiaque, as well as Manchester United Bobo Kono. Now my main front to the Mr. Branton for the Matthias Star. I play was still kind to my Paramount to the Bobo Kono, whatever Muvu. I have free Paramount to the Bobo Kodimo, or Coco Sakai, and so Tomato was probable Kono, already to the left in and pay for, and no to be poverty to be a Jumason, and control magic, Emma Brantano, as well to be Tiasia, come on, what Tiasia, already to the Matthias Tell, as so Ramo, Aquasakai, and Tomato Bospe. Never in the meantime, a bail loan deal, not for a Torabos Bobo Konisika, or say Caparamount to Bobo Konitia, as and our Chekatia, and about Branton for the Matthias Tell, the Patrobot Brantia, your friend Matthias Tall, then a mere to us for Boye, Nelson Lord Deal, and you met to be Koye, Tornamos Pempin for the Ajua, 155 million euros at about Paramount to Bobo Kodastana, the Patronada 5 million euros in bonus of Sabah Piso, and some at about Paramount to Bobo Kono for the signature for Brantia, your friend Matthias Tall, into any report, and on a Pemeseka, a similar Bobo Kodon, a Brantia for the Santiago Jimenez, and your player, the Patrotestan, and put in Mexico.
comportable abrante was city west titin at a send us to toka was a cadman fair not rota tambobo kono estim lobo kuda to my pomodia abrante for the Santiago Jimenez bam or replace abrantia yafan Alvaro Morata Martin Boa Moratito Alvarito Teodoro for Alvaro Morata Wafri estim lobo kodimo okwa kwestia kain edaba Galatasaray Sport Club bobo kono entene reporter no pay every estim lobo kono for basoya aso de baye wajuma edim aba mo yetuma tede so nanka personal kipembe sabia bobo kono so bo pa brante no Omesa kan fama sabia player ne sebede onsa kan en fama sabia bobo kono obeste wo pares tante bobo kono mo ama bi piaso etuma ko etuma brantia the daily personal kipembe entim ane reporter no pay and so by small banasa Arab Olympic lo ne bobo kono ma okwakosi kan table Olympic lo ne bobo kono nyame atuna sia chance 9:30 ye di dutos ni nyina so de bepemo ama bi piaso etuma konkan okọ Manchester City bobo kono ma omakofa brantia Nico Gonzalez Iglesias okay sa brante we no sia kan de ba sa bobo kono ana me patro free 2023 okosia kan etba FC Porto bobo kono already did it ticket back restart table jika ya Sporting Director de Man City papa ne patches akwa we po monster to makade dia master ni mebe koye etim ama Manchester City bobo kono me patro bo the 60 million euros and they koto wo mo terminate the contract no and said that brand ni gan watete now we be sia kan etba Manchester City bobo kono me patro bo 6 years and etba Man City bobo kono enti me patro City put for Abomating. Let's wait to be Obeje de say Manchester City bobo could spending 180 million pounds. Ewo star transfer we window transfer Manchester City bobo kono 180 million pounds, which is 200 million euros. The biggest transfer. I'm Patrolman City bobo kono ya ewo mo history mo omo expediska 225 million pounds. This time around Patrol transfer window, Man City bobo could spend 180 million pounds. Now so end to Chelsea Diano also 2023 window transfer no Chelsea bobo kono spend 245 million pounds at the top players. Now so uncle say Man City bobo kono me patron pressure up already did your stay Pep Guardiola Aisala Suntino I was spending 40 million spend coming up for quality players to come on board and to be patron the Gonzalez and so Babakao a brand for the Abdul Kotel Kustanov and so to Baba already did Mama Mushaba and of a brand for Nico Gonzalez and so Bam Gobabestia Kain at the Manchester City bobo could Victor Rice and so Ba Obestia Kain at the Man City bobo could be patron of me at Tom next year transfer full time 9:30 p.m. All this and more will be cropping up on the show live for the Golden Super Megatal 93.1 Sompa and Wasugusa with the Koswana Facebook so on my hene Baba Trase Unsa and Bano Aya Amayon Sabu Panafe the best morning show who can ha and your on my hene ya to watching Baba Trust Nafe was sent to my 20 new panaso Ama be Piasso at Tobacco Cantina Mia Tuba 9:30 a.m. and no a full time Yabama full time details of all the transfers and no sweat tobacco so and I'm Fabi Patron Summer Edia Kotene Ewa Kudia Munstemu Yadamasi Somebody and you win
da enen so baabi a yɛduri yɛbɛkɔ yɛpon kɛse a esua deɛ ɛwɔ so no yɛba bɛ kyerɛkyerɛ ensɛm mu ensɛm bia nneɛma bi asisi wɔ man Ghana emu yɛba bɛ kyerɛkyerɛ mu wɔ yɛpon so ene ɛyɛ benada ɔgyefoɔ bosome ne da ɛtɔ so 9 anaasɛ bronya akyi bosome mienu ne da ɛtɔ so 9 ene yɛ Nkoranza dwada nti sɛ ene na waba Nkoranza a edikan a yɛma wakɔ aba na yɛakae wo sɛ aha ɛde nti di udwa asomdwie mu uwie a na wasan kɔ ofie nyame yɛ adoma next week na wasan aba biem na waba abɛdi dwa wabadwa no so no sɛ wobɛtie radio a fato Sompa 90.7 ha yɛka nsɛm a ɛde mpuntuo ɛba ensɛm bi akɔso wɔ Ghana Parliament badwaku a wɔn na ɛtotototo asoafo na no ama yɛhunu sɛ wɔn dwuma a wɔn die no yɛgye tom ɛkɔye ana ɛnkɔye no ɛyɛ ade a wɔn gu so edi dwuma no ɛntɔkwa siiɛ mentem ho asisiiɛ apono ne nneɛma dane yɛ ɛwɔ hɔ ɛnom na ɛno na nam so ama Speaker of Parliament sɛ wa suspend wɔn efiri nnɛ ɛkɔpem ne nadu wɔn ntumi mma adwuma ɛwɔ Parliament hɔ amanfo sɛ dabi Speaker woni saa tumi no ɛnyɛ wɔ adwuma no ebi obi a ɛka nea onim ti yɛ ba bewura saa asɛm no mu basabasa yɛ esi yɛ wɔ Parliament hɔ appointment committee hɔ na yɛhwɛ suspension a ba yɛ MPs na yɛsi yɛyi wɔn no ɛne ɛho nsunsuanso yɛni adwemɔne biara wɔ nsɛm a yɛbɛkan mu yɛni obiara so atem ɛna yɛde asɛm ba no sɛdeɛ teɛ no saa na yɛka no nti maka no awie no yɛnhwɛ ɛyɛ ɛnɛ dwumadie no na oboni bɛka sɛ teaser yɛmfa we mprapra kwan mu ɛwɔ ho ne moguo yɛmfa we emra This is done. Sompa FM. Sompa. Sompa FM. Sompa FM. Sompa FM. Sompa FM. Eni ya no otena na dwam na nisi ye no a na sonte ye pe video ya ye hwesesi ye esiwie ya owura bagben asonte ye pe e na o say MP49 we watwe o masan wayi o moto akonwa na watwe mienu wo mo ntime ma Parliament ho odwumadie adwuma bi a ye wo Parliament ho bia no wo mo ntumi mma bi wa suspended wo mo owura bagben eto aso e de kan bi o say ni a wo mo ye no ya ade a wo mo edwuma wo mo die se de be ya asomdwe beba mu ntiase beba mu pepe ye beba mu obuo beba mu no wo mo bu ni nyina eso nti honorable ye frɛ wo mo no wo mo suban na nkyerɛ sɛ wo mo ye honorable ene nti na watwe wo masensen eye na watwe mienu ɛwɔ hɔ na osankra de ka ho bio sɛ wo mo suban na wo mo da na die no animunyam nim anim guase eno nti sebe o ma ya free 8 parliament e de aba 9 parliament mu ti se ya ntwe wo ma so a ya kame akwa se panyin bia ni parliament ho nti obia no ebetumi aye nea opɛ ɛwɔ ho enom eno nti na ama sesie o se saade a waye den watu wo mo
asen na wotwe mienu ewo ho enom na niesi ye no ankasa enie edare na ye yawada eye January bosome etwamu na anu ne da na etoso aduasa ena saa asemi esie na committee na tenase a nipa omampani abo mu din se omeya soafo no na ye toto wo ma no eno ena basabasaye esiye ewo ho enom amane boys asem siye amane boy frechiri ba ye kire se epono table a wote ho ye adwuma akasamu a wo kasam ni nyina wo mo se dodo na ewo ho enom ebra MP4 na wo mo eko eno na speaker back bente ya o kan se da bi sa suban we de ensem fata eye honorable for na anim guase enti no wona enam so amanasi ginaye na ahwe ho no ma wokon ye no niam esese ye microphones no bi nie ye hwe video no hu se tables ana abubu nyina no na ya so na desa ye afiri ho akoto aguo na ya hwe na we achi no ena owura baben ba ye se sa na mo aye de a munipa 9 we mrahye bedwafo 9 we wo mo na entokwa na ne siye no na wo mo ho ebon mu nti yese yetu o ma se dia udi kan no honorable Roxon Nelson Dafia Meko ono ena akodom kese anu mu a obo wo mo tuja efre wo mo boa wo ma no aye kan se majority ship no ono ni dwumadie no ena owura anodompre ena otoazo owura anodompre domkuma no ono so ne bo omutuja a we minority ship ewo ho enom ena ni otoso miensa no Alhassan Sulemana Tampuli oye NPP mrahye bedwani ena ni otoso enan wudi owura kokoi ono so efene Jerry Ahmed Shaib indi nipa 9 we no miensa efiri anodom preso ba omu nyina ya MPP for ena Roxon Nelson Dafia Meko eni DC ni na amanfo eka ho nsem se Roxon krade jama ye de no beka ho se de be ye nkoye se omo tara MPP for ani nti ena ekofa DC ni ba ko be frɛ mu de eka ho nkrofo adwen a wo mo kire wo ho enom na asem si ya na wura baben speaker of parliament onie oba beka se ne asie nu nti se de yedika ya kire mu no wo se ya hwehwem na yehunu adekode poten a ema saade no ebaaye enti no ode atudwa se parliament approach for ye mashafo no wo mo hwe se sa MP4 9 a yede wo mo mfoni kire we no wo mo bia no enwura parliament dan no emu kopem se ena wode ato wo mo so no eye ne a ebeso eye wo mo asotwe a wode ama wo mo eno no na owura baben trouse sanka bio se sa MP4 we niema wo mo aye no agu parliament ni nyina nimu ase eno nti na ama sei wode tabo ato wo mo so ewo ho enom na asem si ye no speaker owura baben de abasa hare etu anamon bia ewo ho enom owura baben aye se be ya ahohyeso emraso die obuo ni die bekoso enti no Adea ebinsi biem daachi ne esi no binsi biem daachi enti no sei no wabokoko se MP bia obeye dia asie bie daachi no obeda no wama emra ana sotwe a emu oden kese ewo hokora chen na wotwe mienu a wo mo atu wo mo asen no obema asotwe a emu oden kora echensa na yeye sam pensem we if you say ifiri da o kan say watu wo mo asen no enne na parliament be kwa asetena say ebema o mo awuram anaye ma o mo nwuram no ho adesua na yesuan na say ne besi akiri bia no ochena ye ba ye de mu ensam so aba enti say safo no ye say ya twe o mo asen de a na ne nsunsuanso a ede beba emrahye bedwa no so no eye de a wo hia na eha na ye ka se anamon a atui nipa mrahye bedwafo nan a yetu o ma asen no anye bie kura no e won sunsuanso ede beba
anye bi konsunsuanso ebeba ene se wo mu ntimi nkosi wo manfo anamu e wo mrahye bedwa no mu ho na amanfo ebisa se sesei ye parliament se de asi aye parliament nyina achima kodifa dodo akodifa na dodo kuma bi akodifa no ye yi ebinum asi nchen a ho adwuma ye se na ebese aye amanfo bi so ka se e ya ade asese wo ye parliament ana ye politics a ye yo e wo Ghana e ya ade se mentemi ho ase na political climate no enye papa edema titru ne a ewo emrahye badwamu no enye papa matotwede madi atem ma yesei sane mana ekoso no emwa madudu amamuo enwie peye ena sesiye so yese ya suspend wo mo a asofo na ya bo mu din no dodo na so wa akira yegusu a ye vetin no yenya nwie ye enti no se ya yibinum afirimu a se na dwumadie no ebesi akọ eno ye nsunsuanso a wo mo ntwensan no ebetimi de aba ye bobi so ede akire wo ye hwe nsunsuanso no abio no ena ye ka se enei ebio no ye parliament no eho akwakoye se baabi a anka akuhudo mifiri party we mu free party we na yina ya behia ena ye to adwene ede adi dwuma nanso sese ye gyae no no ena sese yama ye party sem adi ye nkan enti no enye ne a eboa enye ne a yadwene timi sai so sese de ya obi ate agina entrenched position chese obi megina MPP afa megina ndisi afa eno nko a ena yede eye adwuma ewo ho eye hawa eba no ebi afe ni esisie o parliament wo no nsunsuanso a de beba no bi ene se gidi a ye nyama ye ho obu a ye nyama ye ho na ye de bedwen enema eye ahiade na ebeboa ama oman na timatumpo no ene de enye na ye dwen ho ne aye ye nyina ne se ye tutu ya nan na ya hwe enema aye se otan ketenkete bi ahye yentamti no entume mma yensi gina ye wonepa eho enti eba bedrum pempenso se yedu parliament ho a ya dwen kra ntimi nsai so jesa afei de ye totwede jesa afei de yedi eye ye ho atem na asem si ye no Ghana for sha ase so mo kasa se de ye nyina ye nim no sa asem bi asi o man Ghana mu na sa amanyofo efa amanyofo ana efa aban mu mpanifo eho a Ghana for ekira adwen na obi adwen kire no obi a wone de ya okire Ghana for bi boss speaker baben abaso se entwensen a watwen eye sa amra sebedwafo nan ase no eye ebema yehunu se wo mo ne honorable kwa wo mo honorable mo de no wa ase indi ni kwan se wo mo ye nema eri gugugugu wo mo ho fi ene wo mo anim ase wo ho enom afei enye no nko ebinu so say oh their speaker ye ne de amanyo 70 ena o yesa ade na wasoa NPP form yensa na ode NDC ne ba akopɛ ena aframu enti ende amanyo 70 ena o yesa obi a wone de a o ka ewo ho enom na yenhwe ntun science speaker tu asen emra makwan ana emra makwan oye right ana oye wrong sadia ya kire nipa dodo no obi ade a o ka no nipa dodo na a challenge na ya question ya bisa ya kan say speaker ni to me be no wo so the best suspend MPs no ebi no so kan say standing orders no ana say constitution of Ghana no must speaker to me samara mienu we no mo de ye adwuma o parliament ho constitution no na standing orders emu bia must speaker to me say obeka say ode ne pe a suspend MPB say ma omeye adwuma ewo ho eno ne a omo eka na yenhwe mpensempense mu no wona okasa no ese say speaker or refer asem no edema eye committee say yenhwehwe mu a ene de order 342 no ema ho kwan standing order 342 no ema wo mo ho kwan say mrahwebedwani bi dasuban boni bi adia yetime dane no edema privileges committee
na wɔn ɛhwehwɛ ne nsɛm emu nti nka speaker yɛ ne saa de a nanka ne kwan so no nanso speaker sɛ ɔno ankasa bɛka sɛ asɛm asie nti ma suspend o na awɔtwe mienu no deɛ watara ne hyeɛ a ɛno no ɛnyɛ n'adwuma nyɛ ɔno oni tumi sɛ ɔbɛka sɛ ɔyɛ saa deɛ no ɛwɔ hɔ ɛnom na sɛ saa na ɛkyɛ deɛ a na yɛmisa sɛ mmarahyɛ badwa mu sɛ mmarahyɛ badwa ni bi a na subampa di a deɛ na yɛde yɛ no na sɛ na yɛsi twe n'aso saa asɛm yɛbɛhunu no order 35 ɛwɔ parliament for ɔmo standing order no mu ɛhɔ na ɛka sɛ mmarahyɛ badwa ni bi a na ne ho adi yie na ɔfom eku a wɔyɛ adwuma wɔ so na ɛyɛ ekuo no twam tenani ɛna ɔbɛpam nipa no afiri ekuo no mu na ɛno koraa no sɛ ɔpam nipa no firi ekuo no mu a ɛyɛ saa da noa no sɛ yɛmfa ne sɛ ɔmo tena sɛ anopa nɔnkono na sɛ ɔmo bɛpɔ no ebi adu mienu ɛbɔ nondu ɛna ɔyɛ mfomsoɔ bi ɛna chairman no ɛpam no firi committee no so a ɛyɛ dɔntwere mienu no aka no ɛna ɔntumi mma bi ɛma mɛyɛ adwuma no biem ɔmo pɔn na ɔmo kɔ na adeɛ kye na ɔmo ba a obetumi asan aba abɛyɛ n'adwuma enti no ɛnyɛ sɛ bi a obi ayɛ mfonso bi nti no yɛtu no asan na awɔtwe mienu speaker ɛni saa tumi no sɛ ɔbɛyɛ saa ana obetu anamɔ no a otu yɛ ɛno enti wohwɛ deɛ asie ya speaker sɛ committee na nipa bi di saa adwuma na ɛyɛ committee hɔ chairman na obetu saa anamɔ no nti te sɛ appointment committee deɛ ne yɛsi ɛyɛ appointment committee chairman ɛna wotumi sɛ ɔbɛpam wɔ ɔmo afiri committee no so ɛno mpo kura no ɛyɛ saa da no a ɛnyɛ sɛ da foforɔ committee asetena na ɔbɛpam wɔ ɔmo saa da no a ɛna ɔbɛpam wɔ ɔmo afiri hɔ ɛnom sɛ ɛyɛ parliament nso na esi a parliament fie hɔ ɛna esi a ɛno nso no speaker ɛna ɔte adwam nti no speaker betuma pam nipa no within ɛmmoro 24 hours ɛwɔ hɔ edi sɛ atiefoɔ bɛka yɛ a 8th parliament no western region hɔ MPs no baako kwakwa free o challenge speaker ɛwɔ adeɛ bi ho na speaker no na nya adwen speaker so wabu na nimtia speaker ma yɛ pam no efiri parliament hɔ ɛnom nti saa na we akɔyɛ nti sesei asɛm na esi yɛ no nye speaker na wote adwam enti no agyina so bɛn ɛna speaker gyina ɛde apam saa nipa wei sɛ na awɔtwe mienu yɛ ma yɛ nwura parliament hɔ speaker tumi bɛn ɛna ogyina so a odi saa adwuma yi ɛno ɛne adesua a yɛde ɛma ɛnɛ anɔpɛ enti yɛntoa so na yɛnhwɛ enti esan sɛ asɛm no esi yɛ wɔ committee anim ɛno nipa ana onipa ɔwɔ mmara kwan so nanka obetumi atwe saa mmarahyɛ badwafoɔ nan no a speaker sɛ watwe ɔmo asensɛn no nanka yɛ committee chairman no mom na enye speaker ɛna ɛwɔ sɛ odi enya nu speaker anim a ɛwɔ sɛ odi saa adwuma no edi sɛ no speaker wahuri atra ne hyeɛ akɔ di baabi a eni kwan sɛ ɔkɔkɔdi die wagina soja edidi soja ɛno atra ne hyeɛ ɛyɛ ade a yɛ di ho nkɔmɔ anɔpɛ enti amanfo ka sɛ nia speaker yɛ no ɔno akora suban a wada na die no ɛwɔ sɛ yebisa no ho asɛm fi sɛ oni ho kwan sɛ ni esi yɛ ne baabi a asɛm ne si yɛ no ɔbɛka sɛ watu obi asan na awɔtwe mienu ɛwɔ hɔ ɛnom ɛne na yɛnhwɛ deɛ sie na di adanse pefei sɛ ɛwɔ sɛ mmarahyɛ badwafo yi ɔda subampa di ɛyɛ nɔkorɛ wohwɛ basabasa yɛ a esi Ghana parliament hɔ a ɛkyerɛ sɛ yɛduru mpɛmpɛn so bi sɛ yɛfa akɔ ahodoɔ nyinaa so ɛhwɛ sɛ ɛbɛyɛ a yɛmmarahyɛ badwafoɔ no wɔn kasa ho bɛteɛ obuo ne die bɛba mmara a wɔn hyɛ anaa mmarahyɛ badwa adwuma a wɔn yɛ ɛde ma yɛn ɛno ɛnti sɛ speaker sɛ wa suspend wɔn sɛ speaker suspension yɛ right and yɛ wrong no ne nyinaa mu no asɛm baako pɛ ɛna ɛka kyerɛ yɛn na asɛm a ɛka kyerɛ yɛn ɛne sɛ ɛwɔ sɛ
ye nyina no ye hwe ekwan a ewom se efra amanyoko different mu na se ye hwe kwan a ebetumi aboa yen na yetumi enya eye entiase ewo dodo amamu a ye no eho ye to asansam no aso no ye kɔ yanim bie no ewo se MP4 ene Ghana fo nyina Ghana fo bi frɛ radio so kasa basa kasa no ho enmunyam bi anim ya ai se sabe ya ntete no fie ene ne keka ho ewo se MP4 ne Ghana fo aka nyina no ne asie nti yesua bibi na ye dwen kwan be na ye efiri na ekure ye betumi aye den akasa kasa ehonte nidie no obuowom na betumi aboa yen ama ye dodo amamu aye no yetumi akyere adwen ama oman no atu empon sabre ya manyosemu ensama ye hwanyan ewo mu no ade ba ko ehia pa ne se ewo se ye ma amanfo nya gidie ewo yade a ye nyina mu se de be ya mrahwebadwafo si ya namu anamu si a wo sie no ye benya mu gidie se ye mrahwebadwafo no o mbesi ya namu aye adwuma pa ede amayen eye ba ko a ne asie nti ewo se yesua bibisa ede firi na yesua na ewo se yesua ede firi eye mrahwebadwafo no wo mo da suban bi adi na ya yedi wo mo achi na ye na wo mo si ya namu no ye hunu se o si ya namu no eyie ewo ne kwan eso na asem si ye no say na da ubonkrata no eka ewo ho de na wo mo ka daily dispatch da ubonkrata de ba nora eja eso or say tables and microphones destroyed in fight in parliament intino daily dispatch say table epono na sebeda fo ete ho ene akasamu no ya de say wo ma say ni nyina wo ho ebra na sebeda fo yi na wo mo ko ntokwasi ye wo parliament ho the daily banner ne de ono so de ba de obokrata enradwo de ba edwa eso no suspension of MPs not grounded in law Pebu tells aggrieved MPs to sue Speaker Bagbin story no page number 3 ora lawyer Martin Pebu na can say speaker say was suspended MP4 bi no enimra bia mu na speaker ni ho kwan so yes identify MP4 9 a was suspended no omko samane no omko samane Speaker Bagbin ewo court ewo saa asem no ho we ye dia daily banner ono so say dia o kan ewo ho ye hwe dia ankrata afoforo so kan the Ghanaian publisher ono so kan minority derived Bagbin suspension order and page 3 minority for say omumfanya adwuma ade se I say amanyosemi opese ohunhuna any PP for no said e be ya ombe mia o ma no e wo parliament so omumia o ma no ne emia o ma no chena e wo ho enom the custodian the boy kasa say omonte ase wo say owura babe ade a oye no wakoye no ho kan bi esuban e na wada na di e de akere emrahwebadwafo no amanyoko NPP church for penny owura Justin Frempong kodua ne mfoni ne da hai ono na okasa ansem trofo nhyemu di ase na ode tu dwa ekyere okrata de ne nsa hya ase se MPP for no nte ase ne omo nte ase kyena na yade a omo na hyebadwafo no ene the speaker ye no omo na nya adwen asem si a wo say natural justice ye adwuma nipa na asem no fa omo ho no ye misa omo no asem ehunu se ye kontokwampo a ade we ne ma ye kon ye se yetie obi nanso mpo a ade we ne ma yetie obi nanso na prekope ufiri he ote da se abra wa makura so se wa suspend MPs no MPP for se omo no nya adwen no omo nye ntom ne enye ntom chena ene no mbeko parliament yenim ne ebesi ewo ho enom but abra MPP for kasa omo nye ntom yi appointment committee chairman nso bo defense appointment committee chairman nie honorable Bernard Ahiafo ono so na dia betu dwa se de ewura ba ben ye bia won ne ya adwo no nya adwen o ne oyeye no edisa oye ne said oye no no a enti no won ne ya adwen o won ne nya adwen o wa suspend wo mo eno a eno no ono so ne defense a waba abegina mu MPP for ye kasa no ono so aba abekasa abiya no e de amawura ba ben se de oyeye ne de ne kwan so a eno no na ebetumi aba se
Ewura here for ne speaker kasese say ne omoye ne ye ne amo ho nti suspend omo ana. Se uti ne ebetimi ayesa. Ebetimi ayesa. But according to the court down abobo. Ya the mra constitution, ya the standing orders and eye adwuma. Nti say their speaker kan ye no say tia standing orders, etia constitution dia emfa ho ne brofo bia obeka. Speaker ntimi suspend wo. Okay. Even though we can't was suspended or more, but among us shall say raise questions. Mu na or suspended or more no. MPP for no be bogu say ente say. I hear for a year no. Speakers okay, and yeah, said the Ankrofwe Cassenti no, Mete committee, na committee no, Ashim. Inti a fee, and na abesidia Justin could ya can so say. So be ya there natural justice. I will say Juma. Natural justice and say as otie wo be di bonea. Tie nanum asem. Ne bonea wedi no. Die ne ma asem no see ye. Emua sushefa. Ye sushefa emua. Eno ano no. Enti Babin say ndie pam no twa no. Wa ba bete committee say yen hwehwem. Na sa committee no, wo mo hwehwe ne ye ya na no eye basabasa yesi ye ewo appointment committee no and January 30th no na osesa de ase we hu hie nti no se committee no trans na omo ye adwuma be yini TV so live am obi ahunu na nyame ya adwuma ochena na committee ya ye watie omo tena se na omo ahwehwe ensem no emu nti afi na omo behwehwe ensem no a wa suspend wo omo afi na omo behwehwe ensem na wa suspend wo nti wo hu ne nti a ogina de wo hen so na suspend wo ogina de wo hen so question no back no and into MPP for no say omo nye ne suspension no ntom okay and MPP for no I suspend wo ma wi ayene ansan wo te committee ayene ana na wo te committee na wo te o manum asem ansan wo suspend wo inti ena ama MPP for ka say wo mo nte ase nti say wa bete committee chena ukui na omo share adwuma se wa ma omo nadu say yemfa enye adwuma committee no wa ma omo enadu say enadu no yemfa nya nhwehwemu na yemfa ni siye bia emra na omo nkyere de yemfa nye saafo no say wa suspend omo wi afi na okote committee nti from committee we na wate no means ekere say suspension and here enye effect enye adwuma because afi na wate committee say ye mahwehwemu na ye nkyere asotwe a ye de be masaafo no na so wadi kan ka so omo nkofie wadi kan ka so omo nkofie nti no de bi na omo bahwehwem eno ene ne a ewo ho ennom enti no na emuase nti committee na wote ye no chairman ya oda committee na no honorable Emmanuel Bejra oye ho MP ho West ono na ye committee no chairman ne mfoni enie oye NDC ni ewo eho kotokoni okay ena committee no wona oka ho bie honorable Kwame Anyimadu Antwi oye MP Asante Achem Central oye MPP ni ona honorable Dr. Zanito Ajima Rollins oye MP Clote Kole ono so ye NDC ni ewo eho enom other members of the committee no honorable Bede Anwanta Zumo Zieden oye MP Laura ena honorable Abena Osei Asare oye MP Etiwa East entino honorable Bede Zeden oni oye NDC ni ena Abena Osei Asare eye MPP ni ena committee members aka no honorable Gizela Akushika Tete Agbotui oye MP Awutu Senya West ena ono ye NDC ni ena honorable Vincent Opon Samwa MP Doma West ono so ye NDC ni enie we mame Hanatete onokre wonse tete no kra wo mame Hanatete ni nuana Hanatete constituency no kra na oye ono so edaso di ena Doma ye Vincent Opon Asamwa ono so enie ntohwe committee of 8 na I think that 4 and 3 NDC for no 2 Anyimadu so ye MPP Anyimadu ye MPP and Abra Osaya Sare so
MPP for 2 and 3. I think so my 3. A committee of 8. But no say the American jo no kwa nti na wate committee say yenhwe na yenhwehwem na yenhunu ne a ebesi akire nti abusia anope adesua de bro ne let us get interactive your radio no Sompa 90.7 anope bia for video to ne da bia oba ye Facebook no Sompa 90.7 FM YouTube no Sompa TV na obe send a WhatsApp and a Telegram messenger number is 0598 994 994. Ente for our question, comment and concern fani na ebra ewo ha na yemfa eni enkomo ene anope right ente na over enzam no eni ne speaker ka so wa suspend wo mo no ene na ye dey dikan ya parliament be kwa setena okay ente no we are here to see speaker speaker or ne order no e can say mashaf ono nhwe say omumma ho ye mo mu kwan mo mu wura chamber okay was say mashaf ono nhwe say ye mo mu kwan e mo mu wura chamber ho chamber na ye parliament dan mu ho no ye mo mu kwan mo mu wura ho enom enti if that's the case under the honor enti e honor de ubetimi akọ office akoye adwuma okay but official parliamentary proceedings and a unkobi senior speaker can no ye adwuma na no implication e wo betimi akosign attendance book say wa ba adwuma there be okay one call chamber ho ntimi nko sign wa call office o ko tena office aye wade de a betimi akotena office but ungura ye tell say e basa Hansard be capture say MP for we are adwuma because na ya suspend wo mo okay that be Hansard no enyira a official document, official record of the parliament. Yeah. That will be bet in the agazine. That will be purpose because be bet man refer. No na kokon parliament man suspended or no. Wo na metro no. Ni nyina no obi bet in the akansem. Mo ntinwe tete won. Enti ade we ya speaker ya no e won implications. Enye kwa se wa suspending there no ano no. E won sunsu anso de ma particular MPs no. E wo ho enom. But over my min two MPP 43 NDC ni baako MPP 3 and NDC 1 why omona is say yes ya suspend omo nana medase na speaker de a waye no emra mu de emra no wo se obia wo ne mra na mom eyensentwerofo ye mra mu a ye beka ne se asem a asie no ansa na mpo obetu anamum bi etesa na wose hwehwemu ye adwuma ansa right enti hwehwemu no achi na committee no beka se de ye hunu wo mu ni enti asotwe a wose ode ma wo mo mi wura wo nsem na wo utumi de ma ana se yemfa we mu onkoko na ye wonfa wo hunkonkodi na emom yenye mra ebetia se obi ntimi emfa mpanimfo enim enye fom se de be ya honorable no ebekoso aye na we ye ekoi nkora ehwe ni TV so e wode ye wo mo nso peke nti kwan bi so no enye senka ba ne sa na eduba bi so ehwe ni mienu speaker dia wo ye na akwa te se asemasie ye nyanya hwehwemu na apolisifu aba ba chieri ahofo nyina do wo makoto cells nti hwehwemu ko so no ne ye hu sesa we nka ho ne ye gyaja wo mo sa na ese ekwa akoyi nti se hwehwemu ne wie na ekoba se wo mo ho so ne ekoba asa no wonni ne yese ye twena so a kwan bi so no akwa dodo na eno nso na ase no de ya na mpata sika bie ni ho ye nka bibia se bia ya yemfonso de ba ne se wonka ho nti de fa ahokodi nti eba na sa nso akwan bi so na se de yempanimfo bi ka se won betimi de na kokooto no na eno nso ya bam na no ye wura afenyo makenka se won kokooto bia first ne oje ono kwa se otu mirika ko Supreme Court nti se de wo hwese emra no won be mana ye adwuma e wo fie ho ena wo mu enim mra nso se antwaye eni kwanse nka wo kane saa se wa suspend wo mo na nsu ni nyina na ebetwa ne se wo mo beba na wo mo se ye mpene mo mu nwura ho eno nso de asem foforo ba nti eko ne se ye wura speaker so hwa de bi yi ansa na ye ba begu parliament ba kwin obutu nkonwa bi ema no kodi court twema mentwe saa se eye ko eye no a no nso se bi o ye ya kasa ne penso no o ye duebo kwan bi so right
Right. May I say, Kwame, I'm into you briefly. I want to say, Asemno, Mati say, former majority leader, former minority leader, Osechi Mensa, aka ho asem say, speaker ni hu kwan say, obetu sa anomo. 90.7 FM. I want to say, meaning we no also omontena nchen na yen hwehwe asem mu ana wa suspend omo from parliamentary proceedings. Oh, eno na me no problem kakra. Aho, esese nka wo ka se ebia mo ntena nchen kakra na yen hwehwe mu. Amanfo kra ka se ade na yentie omo anum asem. Yes, because bepem sabe yentie omo anum asem. Yentie obi anum asem. So what you say? Eno na problem kakra. But speaker we no ohwe 8th parliament near Koso ne 9th parliament so near Esha say Koso ya ni suba no akoye bibia ho hwe na no mete se na wo ka se aban we se woni ni speaker because yenim say speaker NDC ayene se omu feli oman Ghana ayene na Ghana pa de ebeyeden se aban we feli Ghana pa yen sabesi fom ebe dimpa ndi speaker no sometimes no on to ne meyi na onya politics na ya wo ye wo parliament wo no wo ye a lawyer ni kase say wo qualify for any post bia even chief justice could qualify why a lawyer kase wo ye lawyer ni kase ndi as say sometimes or dey nesi form and a parliament when cry wo no and this was majority no mo do so bebre ndi niam nkitinkiti bi wo ha ese oto no boase because bibia favor in this bibia parliament hwan bibia e favor in this ntinka o hwe hu se sebio omano na oso enema bi wo ho a ese oto no boase ewo oto no boase pa ewo ho na o teki o hwe na mon tuo ne nema but me de and here sisi abosen se be 9-10 bia ombeko ayene me madwen yem se on hwa enra ayi be kasa ye kodua MPP for a press conference omo se de omo support omo MPC no omo ta omo chi de omo ko bia omo ta omo chi an hwe saa nipa miensen omba ye omadwen se ombeko chamber ho na ho no na hwe na ede confusion wo eba 9 parliament 8 parliament no nti ye be say mrashe bedwafo no fact me hwe video no dano na anadwini nyina na me hwe mrashe bedwafo no MPC no sometimes no wodwe ma wonte aso we mu na ye form on abo edu ba bi o ma secondary school for no mo ho ye won ma pa o ye kokoto about the mama ye ko say adaje ko gilamu ekotim obi wa pese okonafo ye because of munti na ekodilamu na ekoto abamu but hwe parliament na ekokoso na ade a ya na tan o ya na tan obi so peja we na hwe microphone ye kasa mu abodin ni di ne bodin din na ma say na kekambo mbasa asif say secondary school for bi one thing as speaker kan say nema bi a sense no ye be ma na ombetua ho breakages are payable but me now be say apam say MPP for 3 NDC ni 1 eno de me de me share video no MPP for no do na no ko so sa de ene 3 ne de me speaker yeah okay because kokko no de Ahmed ana what they saying yes Shaibu onu na no koso gidi no koso pa enti eno de train de no omo na di sansa money no omo na di sansa money ana ai majority whip no onu no kra no wan sheda nye gidi but osore ko ho na so o treten nsa ana oye de ode no eka enti MPP for 3 NDC 1 de ene de ye fe ene enti nana se na no de na enya ene de nso nye ade bi koso won se bra na Kufu Addo teso no edu ba bi a na yese yewura atofo sem kokoto sabre do nkuma na yese won begina won nkrofo na chi nti sabre na won ma parliament kura na se ye kase DC na ano na ebi nsi na se de yewura JFK kan yi eno nso kire se ya suspend sa nipa be se miensa omo ye sono ma no a omo nso nkota kire se omo ne omo nkrofo ni nyina nti omo ma parliament na se
and a bit dependent party no. Okay. And with this parliament no, omun to me yes sir. Because Omusa. Okay. With this parliament no musa. Inti no. Samomo yes amon kwa ebe affect omo a. Inti unzena kwa mekaza afanyo marking so omo nkoko ne ade ade. Strategically no because of the numbers or parliament inti. And omo yes sa. But omo yes oh yankro for court ndi na ye be stop parliamentary process a. Enye this majority essentially no omo majority a munim kura overwhelming majority eye quorum okay e dey aye business okay nti eno ne ade but ade ba kwa me person me kan say na mom se de omo so mutimi ti ase eja emfa ho ne se emra ne ntia wo omo kura tworo ne se emra ne so obi di so se etia eye me ade ba kwa me person me kan ho asem sesie ya ye wo oman Ghana mu say na na oman pani aka say wate committee bi say yen hwehwe constitution no na yen sesa what I say constitutional review committee no anako yes committee me pesa me ye nsusue we over nsusue a me pesa me ye ne say appointment committee no on say na yeni na say BBC yebenya parliament bia abamu for no bedo so achen minority for no enti no me susu say yen change constitution no okay na yema opposition member mumye appointment committee chairman nienti es omoye ne sa ne say abere bia no nipa oye second deputy speaker first deputy first deputy speaker and oye appointment committee chairman Mpembe brezo first deputy speaker no ruling government no mu ena eba nienti e se sesan samra no na ye ma minority for no mum the opportunity to become a chairman for the appointment committee no fairness in Tiana no kwasem man kra ne say NDC for our appointment committees, they are not asking relevant questions, hard questions. Omo fan say yen crop for into obi ba na ka ye da say o mampani ehunu na wama wabodin wama wadwuma ye da say is that the objective of the committee? No, yes mon ko vete vet ye kasa ye vet bibia propokasa vet ye vetting committee no it is veterinary wo hwehwe yare ehunta wa agwa no ho a yenhunu if it is abaso body a and ye dey man nominees na there is no point ye better call vetting committee and then come mampani bo mu dia na ya mo congratulations no mo na parliament for nyina age so ye na nka de adwuma na mo no e wo say bisa questions a sabe eto asomu na ebe me yahu nipa na ye de mra ye presentation na ye ka say mfie nan e wo ye nimu yi Ghana fo nyina hyebre ko hye sa nkrofo we nsa it is a yahu nipa ko oye na education ye de ko hye obi nsa say o mehwe ye nwoma sua so mfie nan e wo ye nimu yi ebe ko sen ya misa nipa na question na ye kotam hye ne nsam na wantumi ya na ye koya na ye baye ya pomuden ye kuayo ye sikasem enunta ye se mom nkobisa but this current parliament we wo sese parliament bia ya appointment committee omo na parliament we wo sese and there is too much ebro so mini question ma then what is the point of your appointment committee member okotena ho ye then I am thinking say sa position no chairman no say yes some na be ya yama some position free opposition mu say dey be ya omo na be dey ania dene ebetuma bisa questions because aban mu for na dey feel say o ye na ya ban dey dey ya wie ye ni bibia opposition for no na because opposition no so na gina ho magana yes the voice of the opposition no the voice of the people okay if you say nia owa ba mu bia de ni bibi na bone okay wo de NDC support akonwa so yi
yɛma yɛ ho afe mfie mienu nneɛma na Ghana for ka ɛfa na nado danko akufo ado ho no ɔmbɛka bi akyerɛ NDC ensama na NDC MPP tiabonwa so a ye kafa aban ho no na omu defend no NDC be defend say ama MPP attack say committee chairman crash as he defend no bi na wa say o defend okay into no yes say no a ebeboa ye na fe appointment committee say ma ka no members no ntia say obi say obi question e no nkyerɛ sɛ wotan no no correct e was say a bisa question say sabio obi na suma ye mu nema ye beka say be we dey too personal nema bi sa de ye betime de chairman betime aka de we dey me ehia so be bisa but nyanso kwan bi so no na bi ti say nema ye suma ye mu bi ye adwamansam minister adwamanfo ye nje mu nya adwuma minister Bataza Chinanko akoye Bataza office e wo say ye ka apart no minister wo ye kromfo ye nje no nya adwuma dabi ndu ye minister na ye kromfo e say ye bisa question e fa ho minister wo ye sisifo ye nje no nya adwuma minister wo sisifo a e wo say vetting committee no e yi sa anima we nyina na wa ho ye wura afenyo markings e toda ne questions wo bebusa no obusa say from your own CV ne a wo tworo baaye no wo say o de no ne busa nti wo akora betimi abasa wo tworo ba nso na watwa nkontompo nti ebusa wo awano na ye toto na bem ye hu no kure wom nti na ye ne saa wi a ye ma emrahye badwafo no nti ase say youth na omoko parliament no omugu Ghanaian youth for any say no correct na o man hwe ya o mu si mabunu no kwan o be si mabuna da cho me person be ko parliament kwan no correct nenti American sa ne say niema wenu ma ye sisi parliament wo nyina no empanimfo no unu so mo ye bi eye mabunu no a o ma ko parliament ho first no ss adwenda so mu no say ye den yo o mo na o mo di sa adwuma no a empanimfo a o ma tena parliament wa che no o ma ye yi no omo no unhunu se omo di sa adwuma we bi na ye wa bi esi parliament for na demonstration e koso no opa ye check on background enko senior high school sum demonstrations be bre o ho asa for bi kan ho enti no wo man hwe ya dia omo ye no chena bi se you to be babejina constituency bi so pa ba ye de no be amfo be ka transa mu youth no kra ye de mo kwa ntokwa na mo kokon Ghana your problem no correct you want some here say ye kan enya ntokwa dabi move in 9 parliament makwa dem sabre and say dia okaye no owura baben ono anso yes ye dia o ya ka ho bi ye bebo ni dia bata ho edu ono nso no on hwe nade ye yes afenyo markings ena nka ye appointment committee chairman wa hwa nka intimi approve obia ministers no chairman wa hwa nka intimi approve obia ministers no nka intimi approve obia when I know the omo de San George nka intimi approve omo da na de na me kan say ohun say wa appointment committee for no say obi wo ha me we show all the best take care and no misa question bia say nipa na yes a yen nyini free appointment committee no so yen replace no for yen mo nti ase say even enya ndisi for no kwan kra na aya sometimes mo yes a o hwe afenyo markings Greater Accra regional minister oba no lender o mi sane bibia enra me huru news bia na o kan say NDC for no besre wo mo say look at this say obi ababes about habes na wo as MP ye do work appointment committee so responsibility say bisa question obi abaho abes na any Oliver Vama wo ene be no crese o ka say o maji isika na bi ani enti so obi abesre wo so what ase say ma emisa question nti wo so what ase dey no de sere wo na wo so what dey atum say ya besre minti na nsem we pa de sa MPC dako sa MPC no ye beto aba omusuma say no ye be yi omafiri wo nkrofo beto aba ti omo ye beto aba ti omo hwe I think say housing minister was saying ono so nya say 10 minutes was saying afenyo marking say nimu obi ba
we are unti bi misa question bia na no na ko mo man na di the whole day oh so what is obi so de ba na wa yirim e de nti na mo yesa right oji me say bibi koso bibi koso okay bibi koso pa no Oliver ka say omo je ya omo ni abere on say omo no omo ye nkofo bia senti no mo kwayere na mane pa cho no MPs no won plan no eh ye be fro committee na nim sisi ye na ya fro obi kam ho asem bone pe mozo ne ekoso nyina ne ma hunu ni ne ma enkoso nyina mo nso na mo ye ne kase na anu mo akotam table no mo yewe jiso obi aka mo asem no o man fre nipa no me da say yemfansi na yemfa nkoma no fa edi awieye kwame boaten adwumawura na atene ga na ofa pam wote wo monka ye be fa nkoma no de edi awieye nkoma na edi awieye no ye ba bedi nkoma Nkoranza asem na ye ba be kan na kwame bafo say Nkoranza banada adwadie no ache e wo say de nanu bi ka ho anya hwe kra edi dwa na wotwe no mprensa ana mprenu kra ebeboa yenti no banada nko adwadie wo Nkoranza no wo say yemfa enanu bi nkan na nanu mo ahyase edwen ho ene woma esefata nyina relevant stakeholders no yemfa mo nkan ho na yenwene kwan a yebetumi ama Nkoranza market day no ebia beka ho afi na nanu kan bio se yade a se Nkoranza dwa no be gina ejina nipa eba dwa no mu eba be di dwa enti eno no nso no ne omo ye ne se ye yakuafo nti omo mpene nhyehyɛ ya omo dwen ho de aba abonten no omo mpene ma kuani bia amfa wo no ba kuani a wodɔ Nkoranza asase so na watu no ba dese na de kɔ kuro foforo so na wakɔ akɔtɔn wia na wasan aba abɛdɔ Nkoranza asase na nanom sɛ da bia no nso omo nyɛ ombesi ano ɛyɛ nhyehyɛ kwan ba ko omo fa so sɛ de bɛyɛ a sɛ yɛde Nkoranza dwa da no yɛde bi bɛka ho a ebetumi aboa ama mpuntuo edwa na tim anyini akɔ yanim ma yɛ na yɛ homra yɛ ba municipal chief imam Yero Alhaji Osman yeboa obetena ase na yede nkomo ne ne aka echire no yede ne nyina aba ye ba sisi yatika no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne siatika na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia paso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bi a ji 21st clinic nko a wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho Nkoranza ye ne Presby Bank ne di animhwe ye ben Children's Park Techiman ye wo Enkane GN Bank Dynamo ye ben police station no osunyan kwan so ena Kumase ye wo Ahwa overseas ye ben Alpha Radio ana Timber Market Freyen wo 0544 664410 21st clinic ana wo mu ye sciatica expert ya mamu nyina ache ebio esa mamu nyina akwa aba de ache ebia dwumadi su ne ha Sompa simadua 99 abo apa anope no nwotwe eho edwumadu adaso ewo ha eno municipal chief imam abeka ye ho ye be hye nkomo na se ofan etoso mienu no ye de obekwa akopem no nkonompa mu na ye de dwumadi no aba wiye chief salamu alaikum wa alaikum salam na anope wa nidie mu awapom te sei alhamdulillah nyamena dum ye de nyame ase anope enkomo wo ho ye dwen Nkoranza man empuntu ho nana Nkoranza hen nana kwa mbafo ena ode atudwa sai Nkoranza ye dwa no eda ye didie no isa se pe bi ka ho na afa ye sampa adwuma mamabunu na ye pe ye akuafo so no ye nhwe se ye de ye no ba ya ye dua ye twa no ye beton ni nyina wo hamom atintim edwa no chense ye de bekọ abonten na yentie dia nana kwa mbafo kan ye ba ye gina no so di nkomo No, mas a mãe do papai que aí. Esse é de mãe do Cruz. Sim, é de mãe do Cruz.
na me nana no mo hodum yes me fa mo ade kwa me wa so a e betumi aye ama se bi o branti adwuma ba adwuma sem ya aba ni aye kama so ya na se no o so na nana no be dwo ho na kwala be fa so a be be nya adwuma ama mabu na bo kuruma se company ba ku bra ni fa be sikure na mabu wo bri mo be nya adwuma ye na so be pe committee abe pe se bi o ba be wo ibie wo ni bi mo be tira ba so ye na betuma ba so ye ya form cabinet aye be asisi ko no o si obeti committee 90.7 FM ebi mo ba se na na mo ebi no so ga yin fo mo be ti mo fo na ba ye committee na ba dwendwen kuri mo se de be ya be be hwa kuri etuto na kuafo abeto Nkoranza say dia no many akra abra na twise ko no ye no ba ya abeto krum ase no bebre o ha beto na bonten na na se kuafo mo kruma no ba ya mo do no Nkoranza ira sa so mo di ko fro so ba koto bebre wo kro fro so mo nyina mo di bebre mo di ko fro so nyina ka ho ni ye dwane ni nyina ka ho ni Nkoranza bia ma se di bia se enti ye bet task force o se o bet task force ye pese ye hye dwane mu na ebu ye o se o pese Nkoranza bia mo di prenu na mo ye duru Wasi ye bia ba kwache every tete bize mi so abrada nko ani edibia wasi efuru tete o so ina abrada nko ani edibia ti o se na ni na so na ba so a mo a mo do no ba ye no o ma pa e ma mo fa ko rubia so eni o de be go pro so ko so na ko je wa sa na do o tu bia de wa ha de afabra yi dum ni bia de wa ha transport so be ma fa ba sa do enti ni na ye ma ye be said you last year, or sitting there in Yama, over to talk. There's Simon Nkoranza, my was in here. Or someone Nkoranza so was in here. I was a beard to that man to say, why I don't say, you can say, who Nkoranza probably woman. Right, enti ebusia we nana kwamba for anano a oye stakeholders meeting or the two ja. Or say Nkoranza benada dwadie no ye di ache. Ewo se anya hwekwa na awotwe no yetim di Nkoranza dwa no mpre no akuafo se dwa no betima tintima ejina nipa ekodwa no mu nti ye bet tax force nananom na o ma hwe se be ya akuafo no ba ne nyina ye beton no Nkoranza dwa yi so ebe frɛ ahoho amoma ba dwa no mu nti na te dwa no nyini na ye koye nim we ene ne ode atodwa ewo ho enom ye pese ye di ye kire ya dwen ewo sa enkomoyi ho enti chief ma mintie wadwen kire emfiri ha na man hene se benada dwa no Nkoranza nyini ewo se ye de ba konka ho na fe se ye betumi ama dwa no bia ba be ka ho a na kire se ewo se ye na ye akuafo ye na ewo edwade a ye beton no ye ton no nyina wo Nkoranza ha enom eye kwan ba kwa be ma dwa no anyini na agina na ye di dwa na boro dakoro eye banada nko ano na ebia na wotwe no mu no ebedi dwa no empre no pacho maminti wadwe nkyere ewo ho yo dedi kana mechia yatiefo ne yahwefo nyina nyame onka wo ho sese de mekano enebena obi ekopedi obedi de obenya okoton ye koto eso twedi ampanyame ma obia de enkoye de wokoto nya ne wope ento de wokoton so ye ntom fama no na na asem a woka no no kwasem ni ya asem a yatu ho na mo pen ebre bi atwam na bi a adru yi sesei de no kwasem na be ya o adwuma ye enka efatapa se Nkoranza dwa yedi ne be ye emprenu ana se ne etisa sesei emabunu adwuma ye ana ye kan meka se ebre bi na ye fa se ye beka nsa na kronosem ewo Nkoranza we so obi si abewia me dwan obi si abewia me den ana pragai ebebai pragai bai na eboma emrante no ehia adwuma ye pa na afede na sansem no na ekofom sesei pragai na adoso doso adoso no sa wo hwe dati true o mudi nya adwuma pa ene brada ba kope sa brada no twam a wan yire ho pa na praga nya muna wan hwe asesi no unya ena praga nso ye muna sesi ede be ma no eno so eso sene dada no enso e din se ubenya sebe obi gina no opentem no ope praga
ya fe no be selection apem no no ka se mo no de selection na efro ha obafuru bia akọ enti no wan hwe amu nyina mbeba ba and at the same ayi right so ena sa brada ba ko no a wo munya adwuma no edwan so ye ba akọ pe se etwam a pragani nyina asam ho gize bia kwasi da bi ena wo hwe a bia sesi no ebe increase kakra na no kwasem se edwa no ensam no edoso sesi ade ba ko a haye pa na na se oye nhwehwemu so so betita so so oye nhwehwemu pa woti committee mom ye nhwehwemu ade ntina Nkoranza dwa no emma o hawa ewo mu task force no so better no na dwuma o ma dwuma ba ko ni ani ye committee for task force ne de ne say wo say brebi a atwamu na kwakufa also woti task force bi a ni ye nhwe ma niema bi en firi Nkoranza nko kro bia so ye di ni nyina ba Nkoranza dwom aha nti sa task force no o ma dwuma mbe ye no so mbe hwe say akwan akoro bi ti se ba bi ti se won ase no ne ade o mo de ko kroi kumase kwa mu ho abofo any other places ya ye de ko no wo mo no na be hwe atwetwa sa ntokuru nyina se niema no emra Nkoranza dwom right but niema no beduru Nkoranza dwom a ye mi se die ben na ma amanfo ni gise wo de ne niema be kwa abofo more than say wo de beba Nkoranza dwom ese se sa kuafo no ni sa da bia me ka me se na Nkoranza dwa we de unkobu nya de a efoda edade nka ye kasa branda dwa ana edase dwa yenya ye ko jomra jada no na wo yire wo ma no aya obanyinya niema bia efoda begu fie obenya mako boarding obenya mako bia efo obenya nyado bia efo ne ade niema bi sa no de ba ne de begu na chese ye isuru foda Nkoranza entisa ura Nkoranza joma mesi jene 5 year 100 year 10 series a wo de opa for dwanum nyina baby abefa bia jene 5 10 series senya do no ma ka ya na mo mo sina mo badwo mo ya mitiana mintu the reason want ya adene yesa na mo Nkoranza jom na wunya ade bia foda so enti we ni ade se na hwe pa no hunu de ade krontia amanfo omo mutu omo bayire omo mutu omo bro omo yese omo mpan Nkoranza dwom na omo de kwa abofo a send ye sito no ma no omo de ko techima ya send ye to no ma omo a ntibre bia omo pese omo de ko techima omo tu omo bayira send ye omo ton no kwa be na omo nya kwan de ton wa nti omo pese omo de ko techima ni enu omo nkasa ni ehunu sa ohawo no a ewo ho a eni esi anu a ebetimi ayi anya saade a ebe je pase Nkoranza dwa we ba ko pe no kura beba ba ko no kura mba right na mienu ana miensa nti ese ye research nti akwanside no a akwanside na ma fo dwa no me ka cho se wo ko edwa aka no mu se techima na sa abofo ne adade ne ye ka ye se Nkoranza form pagya yensa wo mo ne ne ma firi Nkoranza ba kuruma wo mo pagya wo sa ka ba hu ni pa dom a ewo ho a wo mo ton wo mo de wo ne ma aba adenti na wo man fa ma Nkoranza ye mi sa wo right anu how bi wo ho how bi wo ho pa anu ntira because anya sa na Nkoranza ko no ado ade no wa ya o de firi Jerusalem odura wo de aba Nkoranza jom nka no kura han no sense o bokade akotechima nso so no pese wo de be ko sense kan be ketwa no de aba Nkoranza jom e de ben ya ndi chief ye nyina ye kodwan mu no o brebra waso ase a because minize bia na committee obeto ye den ye be fero dan say uye uso da feku anu nti minize na ye bia wo say ye nana no te committee a ye be fero ye den ya no kwasem ni say no ye den ya 1 ye no mo ebinu mu didi nko ebrebi kura no na frɛ na efrɛ ye wo traditional council Emma adwadifo bebre bai da me ko bi me resisa ayi Emma no bi yi ano se wo mo kire se wo mo de wo mo bayire ne ba okuani no ode ne no ba efiri akurase aba wo pekwan kura aton na wakoto nkyene ne mako no wasen akontem right obeduru ye no
ne ye masom phobia so bayire no mu e wo dwamu ho bayire na ode baaye no wo se sa bayire we me dia ba 100 no me de ji ebia 10 million masom ni no so mu no wono won 10 million ma no aka chance won twen no de ma tofo bia 15 million 50 million no ono to ni no so de ade na ji 10 million also de 15 million nipa ba ho ma 13 million class menye won so pesika koto ne nkyene ne mako na agya wa kwa bipito kakra no akọ no baabi waji ade na go so de 15 million obetina ho saa mo na kodura nyimre binia nyimre no kura na bi anu anya to farm to se yasese go de kochena me de bema ayibi customer bi ba nti beto ama no na the whole day na ode bayire no beguru ho anopa no wanya kwanton yanse amaniska wase sego ebi kura na ono oba na oba dwom kura ono oni 10 cedis kura na sabi ebi kura wa ma osika mu half sajina toto ne ma bi na fako secondly si ya no mu yi bayire ni bi dana ano me resist ade no wona no ni wo mo kire se ma na se wo se wo matikuo nti wo de bayire bi aba wo mu yi bi ade tukuo no na nipa na wono ofiri na kura se ba no onyon wuku ade na okoyi wono ne ade na ne to bayire ni tua ne ka na fe yi ukuo de fama wo mo na won to bayire ni tua ne ka wono de ne bayire begu a wosi ma yi 400 bia wo mo number bia wo mu yi na wo mu yi a wo mu se wo mu okuo bi wo mu de join nti so onya yi ni ade a wo no tie akura so onya yi a wo mu nko bi o gise wo mo ton bayire no na wonya na ade na wo yi me bayire na wo de ajon wo mu se ntisa na wo wo mu okuo no de na nso sa bayire na wo mu yi no wo mu abopata in case se sensuo ta akuafo no betima begina ase ene wo bayire no ya nta ye bepe ba bi dia agu ama eno ho abayire no wo mu yi but akuafo no se ntisa so no nti nema bi nkitinkiti bi ti se ya asese nana ehia akuafo no na ono mu di nkobo na ohia adwadifo no na ono mu di nkobo so fi se wastom na wo sika dia usom anu atua ne ka watua ni panaka na so ono besan na chi akọ ne kurum no san na chi akọ ne kurum na obekono ometime delay nipa no saa so no ena kwa aburuofo ne adade so Nkoranza na edu aburu yie pa sa aburu awia no ekoso ya se kokura de omo aburu beba but ohwe boto ayese ye de hye ne ha ne omo de hye na dwira ne de omo de hye no tichima difference wo mkura aden mo de Nkoranza de no Nkoranza de no so so no Nkoranza de no so entino emma wo mu feel say ayi kroya bodin wo mu se ye kwa hokura de wo mu twa ntu de bro bag kwa wo mu twa no our body mu ne ade simple no mo twa ka ududure wo mu twa na no mo twa ka so no ahasu minia se ye show bi abro ko na esi ho a wan hwa wo yem be show nti sa ne mani nyina na se ye tena se ne ehwe ni ye pa nti in fact nana wa adwuma and secondly Nkoranza say yes ye digwa ba kun ni ade me na maka say ye digwa be empre nan any say because they say ye digwa wo droma ye digwa wo donkron kwanta ye digwa wo nkwaben so ansa na be digwa Nkoranza ni na say so ye hye gwa ho oh sa gwa wenu nyina no mana wo de okotechima bisam kro ba kun ye digwa wo so eda njina je sa edwan anu so affect ye eno na emma we no edru benada entu na sa ya se abie ba ye dwa wo nkwabe asa o mo kase edwa no function pa na se nkwabe dwa no function na ye di ba yire dwa wo ho a na se o so abie ba yire dwa wo ha na me de me ba yire ba na ya som na ye ntua meka na me gina ho sa akopema ya ade na me mfa nkwabe na saniama no ma adwane mienu no se na besi adi no obaka akogina se ene ukwe ediga ko ba bi a ye beto amon sika ntem so no enti so mu pani yie dia ene omu sa dwankuma nyina ya mwani nyina no bi nkano ye nyai na bia se Nkoranza no of dia no kwa na beka enka na dia aka ni nyina ye nka yengu no
aha na dwale nyina ba Nkoranza ne yenya nhyehyɛ pa ɛde be ne si ya yebie adwa yebie bayire dwa ɛwɔ Nkoranza ne mba ne yebie dwa bayire dwa enkwabe ne yɛse ɛfanhye de be ne si hɔ ɛde be ade a okay nti ade kro no yɛmfa hunu si epe hunu ne yɛ solve sa problem na Nkoranza dwa no be yɛ akɔno okay aha ana dwa di fon so ba omo ne man kitin yɛ ma omo kwan ma omo ntɔne adwadifo na enton wo mo ne ma akuafo na omo ne ma wɔtiri nya adwa no aba no no asiesie na ade ne ade a wo ba yɛ se ho ahema ne agye nya adwa no wo pɛ ba bi atɔn ade kora yɛ se ma ntɔn because kuani no a wɔde ne no ba yɛ ba no asam de betwa take it ama no yes nti ade na oba oyɛ ma no kwa mo dwamu o sam yɛ dwamu hema pa police for Haja Damas ɛne nana abura hema mo ɛkɔfa police for enti sɛ omo yɛ omo adwen sɛ omo di dwane mienu enti omo di baako no a de kyen ya ana sɛ omo edi de to aso no na omo mpɛ sɛ omo ba enti na unse yɛ wɔ old market ɛno yɛ dada adwa ɛnde de bia yɛ di aha enti edi brada no na yɛ pɛ sɛ ɛsan di wuku adaka ho omo ma na omo kɔ dada adwom ho na omo de police for ɛkɔ ho kɔse sa omo ne ma nyina force na omo de ba adwamunum ho sɛ omo mra omo ɛma nyina bɛm na police for bɔ ma nyina ɛwom nti nana ma hene traditional council no ɛwɔ adwuma yɛ papa hwɛ ti say the chief imam eken honorable Dana take his time or na dwen so obi di say adwuma no nti omo ko si barrier de ntia omo mfa ayi ma no na meka no omo si barrier wo hen ɛwɔ wofa nsudiensa kwan no so wo say ho no epia abofo kwan bi didemu sa kwa abofo nti free nsudiensa in fact free brawo ho achi wo kakra ɛkɔ ho nyina mu do ne ma kwa abofo omo wo proso nyame be kire nkinkamam bredi ene ahyayem mu nyina kwa adwira omo mfiri omo wo awukrom bonsu in fact esa se free babiani ekɔ nyina mo so kɔta chiman bisa ho se di ntia nyina ne se 90.7 FM the chief imam eka no ye wo nanu fo bi wo okɔ a ye wo de oda nyadoa no na nyadoa hema wo mako hema wo bayire hema wo nti uba bedura omo ne ye gangaria arabu be se gangaria nti wudi ne ma ne ba no wasom ye frem masom fo no mage meto nti kuani no so e baaye no ohia sika to ne ma kakra dia kofi obagya ka e kakra na okobisa nsuo kura obenya sika to no kuani ne ba no ni one city oni kapre obeton ne ma anya sika eti ube kono nanu awo wisai ope one city dia tonzo kura oni bi okoko bi sana o se to bo ase no mo se di o matem firimi suko ofiti ya na wato ne ma na meje ye woni kwa ya mefa so ameton na ogina ho saa kwani mobro wa onidi ekopema na dwo ebi ho kura de beche o se onyanton ne ma ni okwa je se kasika no obobosia na ode akonu krum so when the nya do ba ne we age ombe ye omo saa nti se wo yem saa next time no me edi nti na se me de ne mansa ba Nkoranza o ma di nti da se me de ba enso se nkai ma kuani no ana siesie ne ne ma na siesie ne ma jai no nya wan sidi kura ekom de no obetima to aduane adi se what I say eni nti ena saa ne ma no kura na wo no waje no se ode kwa abofo a se aha obenya 10 million abofo obenya 15 million abofo obenya 15 million enti no sabio me no se me jimia ne keke se me mfa ne ma no na 10 million na me de ka abofo no menya 15 million me mfa nkwa abofo me de beko enti ona bo take is why yes anhye no kosi barrier ho or the city guys for ibi ne amayi boys ni bi ko ho omo si barrier so omo mfa nkwa ai na omo ko ai no ni nansa no enko ba bia because edu ba bi kro omo no ka chom se ono no untimi season no baby a so oton ne ma eni Ghana mram baby a Ghana constitution ni baby a obi a de ne ho so obeton ne baby o pe omo ne ka kire na no kro so nti no omo de ko nti omo yes an hihye na we ne ba bonten se kwan a omo masom fo no eni nti da sa ne ma no eye den ekoso 2 chief man kan aburo Stella Motima ne time no MC
ɛna ɔmo nkɔfo bi bae ɛna ɔmo yɛ sɛ aburo ne tɔn ne ade no ɛyɛ farm radio wɔ ho nti adwurafo kentampo techiman ɛna Nkoranza ɔmo nyinaa yɛhyia memi ko bi yɛyɛ nhyehyɛ na yɛse this time around aburo a yɛhyɛ no bɔtɔ peme no yɛtwam nti yɛbɛwe adwuradeɛ ayɛ adwuma meka sɛ kentampo ɛyɛ adwuma techiman yɛ adwuma Nkoranza nko antima anyɛ adwuma Nkoranza nko antima anyɛ adwuma bisa wo sɛ ɛdi ntia Nkoranza mmara ɛnyɛ adwuma okrom a mmara bia bibia nkoso mmara bia nyɛ adwuma obia yɛ ne ɔpɛ obia yɛ ne ɔpɛ o kaka radio wo yɛ radio na kaka ɛne ɔm de uso ɔm bɛ di watam sa bɛ horowa sɛ what I say honorable owure Dubai ɔyɛ na dwen sɛ ɔbɛyɛ sɛ adwuma no ɔpem so bia ɔno mu hyia a na no otu hu saa anamo no nti na se sɛ ɔbɛyɛ sɛ adwuma no na edwa na ba mprensa ɛsɛ ka Nkoranza dwa ba mprensa nana ukɔ Techiman banche bayire ukɔ bonse anu sɛ ayi Nkoranza no ayi how they say tomu akire ho tomu do he ho ye fa kuro bi bonse area ho no bayire a wɔde kɔfian so no bayire a wɔde firim Nkoranza kɔfian so no edi nti na ma ne basa hwɛ ye survey bi uko fianso ya meka ho asem ya akwa bi ye kwa interview no ye kwa no ene ebisa ne se ono ye agent ho e wo fianso ho nti ono de wo de bayire ba no age no etoma mo mfi takrade beba no oje ya no ma usika no mo so ba no so one gire mu ma saa takrade ne nkranfo no ba fianso ye bisa nse o customers se ya o so o customer 154 ebisa nsa Nkoranza for is or say Nkoranza for nko 110 ene ebisa Haji Adama say nana Haji wona ye Nkoranza dwahema wotimi enya Nkoranza for bi a omo hyew ase a se bi ode bayre ba ebia kumasefo no ba wotimi mobilize di ma omo a wo say o so 10 fianso na wo Techiman no ono no so 110 Nkoranza because what the call no a ukoye wetua ka o pesika obema obi o top bayire no so yie enti o munyina de bayire no kofia so on fa man Nkoranza enti niam firi ha eko Techiman dwa ye dwa nyina ni nyina firi Nkoranza Techiman dwa ni nyina firi Nkoranza enti Nkoranza Techiman sese kra de first no na ye yawada na ye wukwara yawada efiada sese ekamense all days ni nyina week ni nyina Techiman market ye adwuma enti Nkoranza e ka se be di dwa na kwamba fo ma me chew ana no pay e ka se di ne 3 days a e be ye 3 days e be ye enti ye be sere se one masom no emfiri ho kora na afenso e kwan no so omonye kwan no kwan e ko akuafo afubana so mo de enuano ba no e ba kwan no so nye enti ufiri ensuni nsa ho no ebom akọ babafo ne ade no kwan ne ye wo Dr. Bankuro na to aso de say asunkwa ho onim se kwan short bi eda ho si bamiri ayene omo gusoso kama Techiman fo no mo ye sa adwuma no so mo hu se asunkwa ho no niema firi ho ko na e ba sa on benya revenue afrimu nti o ma hye de twa kwan no kama e de amomo enti yenya kwan no so yie ma omo kwan ne dem se de be ya oba omre na obetimi di no bae no aba me da se kwame well abusanfo ba bia ye di nkomaduru ni wonso wadwen kire ne san 0598 994994 0598 994994 enkomoyi ofre na wachire wonso wadwen ewo so ebi ade akye ade bi akye a emu nsam ne yede mawo yeka ene yeka Nkoranza mpuntuo eho asem bomade na bra be kire wonso wadwen firi se oka ho ebi. Good morning. Hello, good morning. Good morning, Afam. Me ba cha udini ba bia kasafi. Mpacho me de Mohammed, me friend Nkoranza. Me da se Bra Mohammed ma yenti wa no pay. So ma mencha na mencha adwumawura, mencha Nkoranza man Sompa hini ma no ko jeje kuma no pay. Right. No kwata me wo se market se na pam yan hwa de bi. Wo hwe kentampo wo ya market ye different ya wada. Fiada na ko fiada na betu ukida.
Ye will be dear market, and so Kentampo market no move. And I will share free Kentampo and Crow. A petica was Zamrama, a part the Confocro prime. Omo nyina ba Kentampo okuda. Ofa baba toka wampe gulumpe for toka del so. Kwoti ben krom so na no. Omo nyina ba Kentampo. Ofa dema Techiman Nkoranza kwa nyina kwa Kentampo Wednesday. Then na Imam Kasano. O say Nkoranza market no mu acha ye no korrect. O de hwe game di market Tuesday. Nkoranza di market Tuesday. And the market na automatic acha mienu. And the company for bed signa ye ya. Because one market near didn't pay no, not revenue costro. And simply inform from 90 film. Now, Nkoranza so ya kabeche. Medase. Yeah, baby. Good morning. Hello, good morning. Good morning. Udeni baby akasafi. Efe ko je for ka free mem. Medase yentum free mem. Moto ya be che buru in fact. Ebe gurado ma nya pra. Niya para sa ere no ma e pasi e bejanzo. Ni kware so nya. Okay. Izanga kware nya wokaka. Toto kwaya. Tena kwa ka ba ku fa no ma kware bejan. Ono pa wa ya sam ka tie ma yen. Ni bere no ma se be mo no so be ma ato ayi aguafo. Ba ba so ba no ma. Veti ba jino ma ba guata nya wokanya. E bo dire za bo tam nya. Wo ba to no ma ba kwa na wa e dule. Dize ba se ba no ma ti go yeria. Na fana nan ti bom na fia so ba ire so wo ya wada ba no ma pa ba ti ba kwa bofo pa enya tanketwa o ke no ma kura fi ngwa aka so ani ya ya sera na no da fana ti bom pa na no ma ti mra ngwa zama ngwa ze ga so e ti ko so e ti nti so ngwa za bidum. Right. Yes, we are bebre. Good morning. Hello, good morning. Good morning, Jack. Udeni baby akasafi. Pacho mi di Abraham Bodi Kasafi in Klasa Kupurubia. Medase Mira, my intio. Mu program na mpesa ne basu bina. Oh, also. Right. Na mu betumi aye. Because me kai say COVID-19 no. Omo sizi say ya na mayense nose mask. Yanyi bi kimbia yantoa baby agi antum enam discipline ewo Nkoranza krumu ntino ofi we kurai ba Nkoranza won se nose mask ya right ye bi no and see atam na me ka say buru a ye share the policy ye betimi a stop for just 1 month kura enu ya stop and anum de omo jim apolisi for de omo jim kuani na wo ton ye nyawa ye beche wa wo beto afi kuani no wa wo share kase ye beche wa I'll think Semran bit my edge one. Right. And I read the Nasuname, but by I take me ukophobia, by I did a city. We can some money moving a coffee so fair to her and quoted mine. They make up by then be a coffee. Now could do fiance, I would buy that hand and acquire. You bet you yak at me and by 100 years copies. After a move with one contact, but by the query, you see cow moon and a council, but a period of billions. And she ever turn an animal, she said, young person, my dear Baman Kranza to Sabi, take my phone chain for example, cancel phone chain for example. If it's not yet, I know I'm not so to be another common phone. Now, I'm not kicking him. Now, I shot him money. Yes, that's Bebre 0598 994 994 0598 994 994. Good morning. Good morning. Udeni baby akasafi. Right. Ubet mama oneso kakra nke be de. Okay. Yeah, that's Kanyari yonko anda yenkanya. Then sima no muti uka dibia unyebi. Nbeji wakati miyo wa ina deki tuwe. Na timu card edit. Hello. Uka timu card edit miyo wa ina jodo weni timu wewe techimai. Never be akachiwa akabumu. Anjima tena na nase one oba hima omaba na omba kwaya. Mumwa na omba mwana tipe. Right. Joba bidi tena na tuma.
maybe a fine yet. So the other government in a bank. So quite and you can't have more kind of basic and yeah, that's it. Yeah, that's it. Nyame beye 0598994994 0502057003 odo wadwen kyerɛ ba 0598994994 0502 057003 na waba so aba bɛkyerɛ wadwen ne yedi Nkoranza dwa ho asɛ na kwa mbafo se ɔhwɛ kwan a yebetumi afa so na Nkoranza dwa no yebedi aboro baako ye ni kura mienu na awotwe mu. Good morning. This time I'm sorry call you go to next time they are. This time I'm sorry call I'm not going to say but you want to be 15 million. 30 million. I can say 17 million apart from kind what say you make. The book all the about your hands or say you make. So I'm not so good this man. No that say about with no with you. It's almost 25 million. With the people. I'm not so okay. He sounds why I'm customer, Mr. Adbank of Breno. I'm not so. My truth with it, I was over 25 million. Mr. Other found a customer, I said, when you take on the bank, also said, then when you tell us to take a bit to remember in the bank. They basically book 36 months. I will keep bank. Apart from I am, I want to go 26 buy on top of what you can't come through. Obviously, it's not best for bank. 25 million. Also, 15 million. We can hire out. So, also can. Okay. I was making one more day. I think I want to try and the trauma, you don't feel from your fire. Okay. Yen say that's a pa ne also the other better be see in penifo de ya so. Good morning. Good morning. Good day, baby Akasafi. The premier I'm making for now. No problem. We go. We go on. So I can see baby now. So baby, so me the me yen me pia for no. Because we go on. We yet na yet from being na yet from the system I. Oba baby the system na. Baby, never did you for the trouble the cash you are. Cash you about any bia cash you. Then the boy patrol. Now oba baby the to man like oba then you and the 50. Now we are kind of taking the load but on over the out to put it. Even now I everyone my member bring my bring them and I can eat my one. Okay. And the next you are over to my book up by day. I'm over the day 50. Who come money 10. That is a who can offer me 50. Yeah, you over the day to be. You know I message. Right. Right. Yeah, that's sipa no so the other buy. Sajina ye to anyina minim se nananom ebe fa bi na wo de aka wo de ho Nkoranza ye didwa no bro Benada nko a eye anopei dwumawura ne chief mama bi nsem bi so afrefo no so de aba beto so asem kro no a edi adanse se yetuatua santokuru no a ibetuma nyini ibetuma yere Nkoranza dwa no ama na nyini na abeka ho abeye te say dwa ya yepe NDC for say building the Ghana we want and this time no we are building the market we want ewo Nkoranza nti dwa no say yepe say ye no saa na yebeye no ama bibia etume akoso eye kama ede ama enti no yenhwe no nso saa ewo ho enom chief wadaroma wasema edi awiye ma me yemfa wo de afrefo na kasa omo de atomo de no amoka ye no so pepepe yemfa nsi na sada kwa amekan komo we yemma ni ntwa nana kora ma hin kora kan se ye be san so obete cabinet bi na sa cabinet no obete no ye de bedwen Nkoranza mpuntuo ho na ye de dwen mpuntuo no ho no na ye san ehwe kwan ye benya factory bi aba na mabunu benya adwuma we de nyina ya adwen a nananom edwen ho enya ma ye de yeti reduce ntino ye so ye engage amanfo no wo ho waka biafrefo no so aka bi ye mfa nsi waseme de awie na dasene yasen aba be hia say
nana ba ya ma hu se wodi ne ma egu akwam yie pa na che se nana Donald Trump no oba ya de o twam de o de kan no kwase mi ye kan no ade ba ko Nkoranza ya na se de ye kan no ye store so ne ye ma bi suro ye ne ma bo bi eden no kwase mi senye se me ka se bre bi me moto side covers no yira na me se me kope bi ato me kokro ma abo bi o mo bo me me ko tetwa mo bo no me se ba ko ana wo me se da bi ye nto ba ko ye to ne mienu nyina bom na ne mienu nyina bo no ani te kura man strength so but Nkoranza na de no mo gi de gime no na enye sika ketwa so eni nyina zo bi kan ho because ebi kura me de me niam ba Nkoranza me be ton no mato ade bi ayene so ro ma fidie bi wo kurase na ma ade bi wo kurase me be ton niam no mato o hwe niam na ade ebo no ye de be man ha na enye ade na wo koton so ane boarding right sa na te dia ade we ye se to ntichima sei and obenya de ka to ka so akọ no makoton ma ton de na boarding na mato ade na me ton fofo ayene so anu so bi ka ho enti sa niam o enti na o adwuma yie pa enti ese di niam bi gu akwam yie pa na bo ama amanfo ani gise obaba beton na ade Nkoranza yenso ye de radio no beta akire na dawro bi esa ye bo ede manu biama nana montuo no ye nkoso bia no yenso ye de beta akire chief ye beda wase nyame ya adoma dasane ye be sen amen right aduma yeah ma me yen snappy but call bi na o free tomu no mantina semini you o se Nkoranza for ne ma boarding na o se bibi frekuafo na o se yentimamufo na so ntina o compare labor bo by day bo say by day no so bo eden ntino kuani no so ba ono so beton ne ma boarding by day ni boarding aine na o ye ode aten ye mfanto say ne okosesa ate a 50 cedis no ma ne chop money 10 cedis account ntina ye 60 cedis enti 60 cedis ne boarding nti ne boarding no ntina ma kuani no so so no ba bia no oh David ene ne ono kra no o hwa wanya price ni okay say tom na 60 cedis ya Nkoranza de o say this time kra cost 70 okay na say cash no yatum enti yatum no last year o cost cash na 50 cedis na sabre no na cash ye 9 kilo ni ye 9 cedis enti this year ko 15 dia say kilo ye 15 right enti nipa na cost no say enso ko nani enti ende enso ko nani enti nana me de America no say nana ma hene me trust no me ogidie kese onum say adwuma na wa hyase no ode be kwa wie papa obeye pa because ya branche ena oyi obi so a sebi nani ate when nyantete ne wo krom wanya bisusu wo ha aka bom enti no obetim aye pa na no ye ko no hokosra no nsama na wo kan kire se na ye serious obetim a kire Nkoranza na de ohia e support Nkoranza for support se ya man support onu ko an wontimi nye nti ye man support na afensu so no mabunu na adwuma ni ho no in fact no kre Nkoranza adwuma titiru bi eni ha onlike uko tachima na nyuma kase o ha boys ni nya bi ye enti eno so Nkoranza sikafo ha bebre oyi Nick danso abia machi a Nkoranza fo we ye sikafo pa am won kan ni kumase ye count na no na ye check ade bi ye nya Nkoranza fo nipa mako 200 a wo sika o mka se mu bi adwuma mbetima bi enti nana no so on hwe no se obi nya na dwen so o free abrochire bi hoho obi nya na dwen so obebi adwuma Nkoranza for na obetimi no makasa no ma bi adwuma bi obetimi aye mi refi well last na o this ankomon so obetimi aye homecoming yes also be homecoming bi na ama amanfo contribute betimi yenye sika bi a no se obi kura mebie ya Nkoranza mana betimi bie bibi na ama mabu no nso anya bibi aye menim se da achi bi ya be san to anso sankomo we dey ntwada ye beto aso na yedi yeda asepi ne onso ode ebaye ene anope ewo ha enom na yetumi akoye nim ye be kwa fum na ye kwa fum na ye kaka wo say Divine Winners Company Limited for the Vital 05 boyen awudru bi anim eye ma moayen eye ma nobaye moa ne nobaye bia obaye nchen a
yɛbɛtumi ahwɛ asomo kama ama bibia etume akoso ntino yenhwe no nso yenkopɛ bi ene benade wabadwa so a okoba bi a yeton akuafo nuru bi ate se Francis Tewia ho no benya bi Alpha and Omega benya bi esua no ono abontwibu esi akwa yere de agya sai ho 0243 852751. Okay, Dr. Obo Heba and Medical Research Center. Obo say waba na ba oba ne mfie bebreni na ogusu ye dwuma tin. Enti ene se wuti epaio wuti ebo gaga bomodian so do wani be kire Dr. Obo aswe wo bojabruso eno so me kire high blood pressure eno so beti wani wetimi di wani akire ho why kese dodo na nsen wa utim says umu edu eno so de yade ena eba nti for ni kire Dr. Obo aswe wo hypertension said the medin kan diabetes afi opa wo china chest typhoid wo on namun sayare wo kidney problem ewo ho ni nyina nso do woni be che Dr. Bo asoye na wetimi abo o plot number 91 addition ho na be hu no annex no so Holland based junction no so enti bomode an say woni Dr. Bo ebedi nkomo na yarewa biara atena so ache no wetimi abo na wonsa timi akọ yare no 0249 761 508 0249 761 508 Dr. Bo o say ebibiduro ekasa 3 Herbal Center woman na de 3 cool capsules abedwa so ye cocoa aduru ya no enam pam sisi ya de cocoa fifiri we pai mo jaja wa yam tim unya bia entese cocoa aduru nkaye no we enkan ma nkwa agyanan okobedwa mu asori ayie aponto onom 3 cool capsules be wura moja ntini ne ahrawa mu apaapai cocoa ama ohu ato 0546 107 107 store bia okwa also pe Coco Master. Okay, Nana One collection. Nana One say yen kanchiro say ene open tare papa ato say shirt. T-shirt papa bi Lacoste bi eno no wish shawout him says wa uginim na o jeans so na hwehwe ato jeans no say short one me kire nika ana try no ne nyina bi o che ahoro bebiri e wo ho a no so okwa obetimi anya bi say upe coat ahye kama pa obetimi dia kwa adwuma bia opese okọ bia obetimi dia kọ afa say socks no enkola ne mpanifo die nyina wo ho a no obetimi akọ bi ato o say ni nema no so bo eda form papa nema no bo eda form nti upese customize amount so akwa no machine bi wo ho a otimi di bi tara ha no di bi atara obey design kama e de amount emfa won ne atare kra wakwa akoto design bia pese o bia obepempam e de sisizo e de amount or roundabout wo obey MPP office no free 0532663264 0532663264. Right, aduane eye papa ede enti aduane pa bia de ede nanso Nkoranza ha de aduane pa no eye ba akopɛ eno ane perfect kitchen and pub uba hanom a emo aduane nyina jollof rice, fried rice, plain rice e woni nyina bi enye no nko ye wo indomie nnuane fufuo ene nkwan ahodoɔ ena afi aduane asɔɔto pii ene benada waba Nkoranza dwaso yi eya na wakɔ perfect kitchen akodi aduane pa fi sɛ aduane pa bia ede joada kɔpem kwasi ade ɔyɛ adwuma na uduru ye ha enoma wankasa behu sɛ ampa aduane pa dwaso enie 025 603 1901 Y Junction no so ha VRA office mono no baabi a wo no na afi Stevo Abrosan no wotra hope na waduru Tabia Herbal Products Tabia ye kan Tabia dia woni maduro yi dada nyene Tabia eye aduru a se wanya malaria afei yarewa bi ahyew so ache wa kwa ache ni na no hwehwe Tabia akire kwan na de den se Tabia wonya bottle ba ko pe na wonnom a utimi se yes wanu maduro wonya nom ya o start se oboba na ne ma efiri ho wakofa Tabia takum no aba no ye mema de mpacho mofra no montwe mo ho efiri ho mema mpanifo no a moduro mo mfie so no efiri 18 years ko no eno na eye edema wo de ntia eye mpanifo de ne se wonom a utimi se yes ade no timi peja kosoro peja na ebo adwuma ene kama pa ene nti mema ni nyina tu aguso ukọ drugstore ba bia hwehwe takum ni bi na to na nonom anadwo no ukọ mpa so a ene adwuma de obobo pa
Tabia drugstore any pharmacy bebia okwa Tabia na eba kope se ogono afei mano white no hamo wani na eye wo ya ni nyina no nom Tabia na ebefiri osokora akọ 0243 686861 0243 686861 Tabia product edu papa. Vibrant multimedia printing and design solution. Aha, ejesu a ye print na ye kama edema. Vibrant ye printing ni design biama wa yopo echiri ni asembia. Large format printing, DTF printing, chese general printing oye ni nyina edema. Assembly dwema bro sign so store down number 2021 no emu. Yene any DC office no edi enhwe dwira kwan ya eso. Bomadia na fre 0245 463216. Bojibo Ventures enim se Bojibo de Nkoranza ne potemu se watu kwan na waba bedru dimba kope ene ba ni patrim din no ye Bojibo Ventures na Bojibo Ventures ya meka ho asemi se wo ye mobile money wo ye mobile money e bia mfika se wo mempasem ba bia wo bia na ope credit no anase unit no dodo mu na so de adi dwuma the here na say wo do ani be kire Bojibo na so ababeje unit ni bi na so atimi e de akoye mobile money na odimi agisika ne bebredi egu botom nti etati go cash afevoda cash ne ye kan telise no MTN mobile money ni nyina no bra na beji bi na ososo fa ekodi dwuma na nyesika bebredi fagu ubotomu afei oseme kan che se ososo ebia opese obeyi sika ho ana se o sende bi de mo bia eno so ba obeyi ne kama ede amount na ebia utiemi opese wunya accounts ewo bank bi ti se Fidelity Bank, Eco Bank, Access Bank, Car Bank, FBN Bank ana se GT Bank okwa obebie account ni bi ede amount dodo na ye teacher for ya transfer mo ba abakroma wo ye nurse ni ya transfer na aba na dwan ne se sa bank se amebodi ebi ni hanti onenam sa da bi men fa wo hu kwhye bank figiri bia sa bank ya make ebi okroma Bojibo ona agent okroma nto kwa se de bank no mo ye no office na de ma no sa pepepe na wo ye de ma nti bomodian se wo de wani ebe kire ho na wo bi account ni bi ede ama kama eno achi no wo san issue services no odi hu dwuma Gmoney afa Zippay eno so ye nhihye odi egu akwamu se ebia make say ebia wo phone wo laptop bi na network no opese on set enfama onya ne kama enfama network no obeya eno no e free obekirechiro se de obeya eno so obeye ne kama se u data no wo de band no guso a na aye star bi nyina no obekirechiro mu kama aye ede amawa onje obibia fonu ekire eye ejoma brosa no enche hope no ejura road so woni NDC office no na edi enimhwe 0248 08 9463 0248 08 9463 ana 0555555 into ka 0 na ana obo 0 na 5 ni 8 5.8 now the one atwato nti so simple edema Yichire Herbal Center of Mame Esther Nedano enrea no enam na enupa we nyina bedru sompa adwuma yi mu a ye ba beboa na yasa ya de oba ba wasara be monsa akabi bomode na fresh of Mame 0246775319 afei St Mark Natural Health Clinic Osemen fantu anim say yare no de ene yedidi enti yare no aba nti ze wo yare amebodin bi dia fo ni kire ho na omwa no nkono nyina mfama yare bi atena obi so ache kwa pacho St Mark ho ena wire sa efie ewo say stroke fibroid malaria afei hepatitis B eye problem me just woni wo yare woni gono afei wo low sperm counts osa white koko ewo so afei usisi ena ye oya say ye mrebo mu yare o kidney opa wo wachina che man mema mu nyina mfo mu ni nchiro say diabetes ne nyina no yare ahoro a okon na ono de otu ase kora obi wa ha okwa
Obeya say ko nenso na ontida obeso so ho sa nenso so asan aba na mom Sid Mark de okwa otu ase kora mpacha wo new market oben Mr Desmond abrosan no nchen ho pe na owo oben toilet na public toilet na ewo new market wo no 059 29 0592928 786 059 2928 and 0241 023 418 na one omo edi enkomo kwame yemfansi ene na ye sorry no ene say your birthday ye ma happy birthday afi nso no ene eye wo birthday ye ma happy birthday so nko awudu adamu ye chiro chairman Awudu Adamu chairman Awudu ene eye o birthday na Luther King o say ma happy special birthday and family if you say birthdays are for special people nana ayi boache or God is love abro sanachi o right osu tie mpa wa biem speaker kese bi ho or repair machines